Pena nyatia wo hu na ya bro. Ye firi hono mu a ye beko atwoma kwanwoma mansini no emu. Na adehye wo hono makohunu maame bia wonya finhya no be se aduonum ede kro se osipadua eso. De ye ma okopie mu wo hono mo awia yi obete ho asem. Ye beko Zuarungu Nursing and Midwifery Training College. Wormon so ania bobiem. Ejapa franam womo wajapade wo hu nyina masabrede fa service abemu a womo asensembi omoba chese na ye firi hono mu a na ye ko Ketu North Kropon no mu akronfo awrenfo ato ahade hye bi so wo hono matu akasa emunsam hodo awia yasin konwan ye de besomo azonfo kakra bi ka ho ni nyina ye kase bo awia ye jebre na kenkan gya sommo Otec 1029 eso de nsebno de chapo champani nyina no edika editie na womom ya hotemfo so brese ya de na se e de ma womo ye ma womo apiafo jade akwatu womo ye bibie me ye perfect series ngoma no e ne ye kanfo de ma wo se nkoda no womo kenkan eboa gs na kanse adua tumu so nkokwa so a e de womo kan ya na se kan kro do mam you English language or basic one ekosi checha freedom 80 akotren o wapa world of people and also hockey 1 kosi basic 6 history of Ghana ma betwam e de abakos ma bro no free basic 6 and say basic 1 kosi 6 no and one more awade aba RME basic 1 kosi checha free computing KG1 kosi basic 6 creative arts and so and also science maths and na akora no kontabuo sei obetumi abunkonta ma wo hunu nante dodo a wotumi anante de mu no hwe akora no bus wo bensam ebso for preschool nkora no so free next one kosi KG2 na me pa kire numeracy language and literacy over creative arts phonics computing coloring and writing ni nyina ta aye perfect wo monsa no nyuma papa no a body aba no webon nkora no ebia ene yesi ebie sukuu nkora yi ne wo myo nyina edanso sans working perfect ni ntia yes at exam questions de hi bia to di body se mock setem na semetem ni nyina no perfect de na ye a e man nkora no ahyeden yemwe wo kuma se ne kwado mu no ye bo pehwam ne akwafutoja ye ben station no ankran so adanso man first up on one enkran so ahwa na so ne first of all na to kase bu so setuma ka bi wo memwo fa na ba bia tonto books homa no ubobura mu na so tonto homa nko ase perfect de no e na ye ne ama obi na ate akoma nkwada no number is 0243299938 and 0540 7554 659 24 to me abochia na aboye Ujimat travel and consult to say akwantuo no aben NSA kan ye kwa ye ban nyina akwantuo ebe kan abrabo ho an to me e ma ko yi pa ma abrabo no to me sesa Ujimat be bibia wo bra ne kontompo bia ne brodura da bia na akiri se passport se Ghana ka se den ne nyina ogyam die so do aboaba watumi adi nkunim visa ne mun sense ma brodo so e de opasi twa na se krofasho mawa se UK se USA se Canada so Australia Poland wo kwa kosua de abusofo na bia wasan so ayadwuma ka ho a Ujimat travel and consult no ogyam die so ama no matumi akonkan ye e de abonfo abusofo ene no manu ni oni mpelifo to kese wacha kwanso ni north interest so bugis danwa nche hono an wo hye wo mwachi pe e do butu titwuma number is 0552 098 298 na wo mpelifo akasa ntem so na fa kwantuo no wawiemu edikura ye ko print pro graphics and advertising abusuan so ye hono mo ana o se enkancho se ade bi e fa printing and a packaging e hon se enkan ye bia na o mo na fa bedan wo no mo wo se enkancho se bia mo ye cool bi mo ye school bi and am pese mo ye t-shirt ya printing mo kama na de ma mo print press hono so do ani kire digital printing ahodo nyina wo mo ye exercise books ahodo notebooks chese bibia printing de e ye print pro omuna beye na so weni na nyoma nyina konkan paper bag printing or ye plain and afi customized sanso na disposables ahodo nyina ombe customize na wa printing kama say ye caps bowls ahodo cake boxes nyina wonom eye manioma konkan polythene bags ahodo open plain designer and customize print pro and an empenifo kwakoto kese Ashtown wonom eben emroom castle honomwa 0538 809066 and 0540 717847 ya homa from Bejoso AA Bakery and More abusuya wa sori anopa ohun e wo se utwati kakra na se tea no ebekọ wo square eni AA Bakery and More mpanifo nto kese na pan no a wo hwe ani mu no won famro wheat bread on sabe kan yellow bread sugar bread bibia bread AA Bakery and More
cakes one mo ye bi meat pie ahodo chips spring rolls ni nyina so ye hono mo ne mpanifo koto kese no maya mayan dwumadie bi a wudi a behia sa ne o ma ya boro so bi de enhwe benkum hwe nifa nkotwa nkuso ko AA bakery and more na mo ma obi ne fa kodi dwuma no tafoma 4 wono ben AR Rama Educational Complex 0248 095825 ya homa wo fra wono bejo so na wone wo abonkomo da palon medicine asabusua wo mo ne de happy man V6 no aba adwaman so obema ye ebegina brane na wajo samba se bema dia happy man V6 no na ekamfo de ama wo wow nyoma enkoye empaso agudie mu no ohu na wakopa duro bi no anonom yenka nko akiri what I said that kopa bi nensiesie ni padua no na obema ye no enwie mudie wonoma na de entara 5 measure na ba adwaman so typhoid fever beko wa ya se ye ya no ebeyi de free wonom san so na mframa agina wo yam ha adwene pa kone kope entara 5 measure ni bi nom wa wo bo ano hyehye wo ni nyina ye free hono mama enigye na aba pharmacy shop okwa benya bi herbal shops ahodo chemical shops nyina entara 5 ni bi on san so na happy man V6 no benya bi 0244827228 so for one na so yasena wie ya je bra transie na ya kenkan kase bo nyina atumeti abma mo wie no de na ase do apia wo enkomo french boy sakula bo na apia bo na chidom na afi wo mo asomfo nka ye wo nyina so nyabre e ma nsem no ye bia ya bekenkan de ma mo na mo makenkanfo no ene kokko ba ko tuntum ba ko asonaba ohene kwabna boaten na wie mini endurance papa abrewaba kofi chumasi afi nsem nchemuni Asem Beba Dabi. Asem na nya ba ne bum nya ne bo apa kwahwe asem no. Asem no na de no apa na mpedifo furu se asodi. Se wo se ye de ba monten so na ja ihuru de tuabu. Asem wa amana ikrojin. Na bushonfo ye mfra se okuma se ya Asante mantemu kropon kuma se na bia ye frɛ se abrepo bro ni krum. Avrobu se mu a ebobɔ efifiri ho eba ede se busua de ma abofra wonya mfinhia son kwame ne de efra no sabra busuafo no wo mo ani aboabia mu tata koto mo gyebu wo bua se setie kwame anke efra do soma no koto galibra koto sikrebra koto nkate bra koto kishopu bra ne koto sokri bra na nke soma no a kwame enso ato memeda ye twa mu ma kwame de kwame ko wo susu se mpaboa bia na kwame mpaboa na ensuo no to saa no said in Pabua no chrono kwam sidabi. Me ma mpaboa nko saa no di mirika tente edi so yuso no mu a trenhua de ne prekope ensuo no so ho ntensen kuramen ti prekopa na hwepam ya wode no akroye na abusuafo asen dwam se wobra kwame yira ye ene womani aboa bi mayo totontoto ahwehwe miaye owura ha na opi ha wofa ha osi ha wokɔ ha de wonso oyopia no se fata bia no mo ayo titupa na akonfo wormo temo ne nusifo ya no owura pani fansa bofom banwem ne ehwe na gu ya isi de ne ehwe hwese wo bɔ ntom mamu bɔdwom mamu so kwame dabi babusofo ama wo mu tetempente kwa wo chese isi de davrofo na eja busua wormo ha papa senka wo mu hu body no mpo abusofo ke befuru se de befa ye behwe so ne yakɔpɛ no korabie na nka abusua kora komato ne yem nanso so no wo mo yobia tidam so na posifo akache so wo mo akɔ boshan police station akɔka che posifo se sere mo adam hwemu na mo hwemu ndom donko ne hu kwame ne ko ba sada ne ye de fahini wakɔ na mo sentem so mpanifo muntutu na mon abusufo yenko tie se de abusufo no wo mo de akosɛm no to dwai say ye one pie say be with me esti dey me ni pano we akwa ndan dey first time just rene ye sempe go say with my boy me saka pala ni apeni bi dey amano nti dey say ye bubu bi na mpemfo no na no go to my dey go so dey to da akwa na dey amai tumi wo obi ba kenze tumi ya kanze pa kwanzo mboa oh tumi wo because you need a balance ano and dry kusida ndi kechi sa ya pana yin no ina so ye ye ini de kunju twan ko komiansa sira nsanka ena so yesa bitwa nso modi wa na namo pa che se se mo ti se yemfa dwane ye den enfamla ne hu se tumi ho se tumi ho ma je na je nsaka akora na dada ne hu se tumi ho to yipa we ya de bi ho ma na nya ro hu se tumi ho to bi we ya de bi ho ma la wo twansa wakasa de tumi ho on ya sense ye pa bo se ye bo mpemfo se obi mo le be hu akwala no e hu akwala no wi a de be den ya mi ase Eti so to asomrodwe na asrade ni mu a na wapejo otiri dia hwe akokoro anim
ɛno na wɔpa kyerɛ sɛ wɔkɔɔ soro anyɛ yie tie sɛ wɔn mu bɔ fam ahwɛ nso bia na atentam na akɔdaa kwame a wɔgya mfirinhyia nso nyame adom na yɛhunu no yo yɛtoa nsɛm no so na yɛkɔ atwoma kwan nwoma mansini no mu wɔ asantama ntam yɛ mu na kuropɔte awie yɛde maduru soɔ ɛyɛ afaseɛ bɔn na ade hyɛ wɔ afaseɛ bɔn na ɛkyerɛ sɛ adeɛ wɔ mu de wɔ mani ahunu ɛno ade etwa mu ya no asɛm no abɔ wɔ mu pusa na nyɛ sɛ wɔ mu nti bi da ɛna wɔ mu hu bi da na mmom wɔ mu bɛte bi na wɔ mu bɛhu bi a na bi a wɔ mu hwɛ movie emu ana ya na saa nneɛma wei ebi tasie amanebɔ no kyerɛ mu sɛ ɛno ada ahomakye bɛɛ sɛ nɔnan ya adeɛ ɛkye na ɛnyɛ nkame ya yɛ sɛ nkrama ya hodoɔ a wɔn atwema kwan nwoma nyinaa ɛpɛ dua kɛseɛ bi yɛ wɔ afaseɛ bɔn wɔn nyinaa bɛgu aseɛ ɛne wo kwekwe saa ɛno ma ade hyɛ no adwene kɔ so sɛ dabi ɛbɛsɛ biribi na asie ɛwɔ hɔ nom ti ɛbɛbɔ apini na ɛbrɛ wɔn bɔ pini yɛ no ano a wɔn pini epinom ti esu bi te sɛ anoma yɛ anoma no wɔnyini ti ne ne mu odu wɔn koduru pɛɛ n'ase a maame panyini abrewa mfinhyia aduonum ne akyire abusuafoɔ momrɛ Otec 1029 Facebook wɔnom na mommɛhwɛ mani so adeɛ sɛ maame panyini paa wɔhyɛ pedua soɔ ɛnya asɛm ketewa na ɛno na ɔmu kyerɛ mu sɛ ɛbrɛ a wɔbɔ pini yɛ ɔkɔhu maame kyɛ sɛ wobusa ne biribi a fi kyiw ɛneɛ saa su style bi na ana na ɛkɔ so nti adehyeɛ no ho dwiri wɔ mo ɛka ho bi mo kɔfa assemblyman a wɔn pɔtɛm hɔ no owura Emmanuel ɛde ne baeɛ ɔno nso hɔ sɛ ne nneɛma no si kɔ na sɛ ne anya nti na wɔ sɛ mpanimfoɔ bam ɛno ka ho bi Ghana National Fire Service adwuma ɛkɔ no nkɔ yi o masutire sɛ wei ɛna yɛhunu ɛwɔ afaseɛ bɔn nti mo nso mommra na maɛdom bɛtumi fa moa sɛ bɛyɛ na maame no bɛfiri dua ne so ɛbɛsi fam Ghana National Fire Service mu mpanyimfoɔ de ɔsɛ yɔyɔ bɛpie mu ɛwɔ pɛdua no ase nanso bɛsɛ dɔnhore ni akyire na wɔntumi enyi maame no oba Facebook ne so a dwumadi a na wɔn mu die ne nyinaa ɛda so a wobɛtumi ahwɛ bie ɛne ahoma ɛne mu atwedeɛ ana wɔde atwetwere pɛɛ ne saa wɔde yɛ bia bɛboa bɛyi maame nanso na ɛmfa ɛno ka ho bi ɛma wɔn yi nananom asutire ma nananom bɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ bɛgu nsa ɛno akyi ansa na wɔtumi yi maame ɛde na si fam a posifoɔ ɛde ne kɔɔyɛ na ɛno na ka ho bi no Tech News yɛne assembly member owura Emmanuel ɛbɔ nkɔmɔ ana yɛbusa ne sɛ sɛn paa ɛna afaseɛ bɔn ade hyeɛ ɔmu ho asɛm yi nkyɛmu nyane sɛ ahomakye fewura ano kyerɛ sɛ wɔ hɔ na ɔte sɛ aboa bi su wɔ pɛɛdua no so nti ɛkɔba saa ne ma wonya abotrɛ ne nkrama ɛwɔ fie hɔ nyina epu 30 to 5 no pie kɔhwɛ ne sɛ ɛyɛ maame aberewa bi na osi ɔbɛka ne pɛɛdua no so nti ɛkɔba saa ne sɛ akɔyɛ nsɛm bebree ama ɛkɔfo kuba sɛ mo frɛ ma fire service for bɛm ma fire service for tim de yi no ɛni bi efi fam na ma ɔhene na ɔwɔ apaseɛ bɔ ɔhene no na ko fika wɛ egu nsa na ɔmo de ne kɔ nti mu ankasa wɔ mu sɛ ɔhɛ na ɔnam wiem na obi nim sɛ ne tai ne pa yɛ so to petrol ɛna ɔbɛka aduane so yɛn sɛ ɔbɛka akɔntutu ɔno ntumi nkɔ yɛn sɛ ɔsɛ ɔka sɛ na adeɛ si na mu na yɛbu mu yɛ sɛ ɛsɛ yɛ di mu mu saba obi sɛ ɔkuni hwɛ ne kɔ anim kakra ɛno na sɛ si ɛmɛ bɛkɔ police station akɔ buta sɛ ɔmo de ne kɔ ɔyɛ no yɛbi aba na ɔtɛfo fa na ɛde ne de abusua no gba no nti na akɔkɔ police station so far ne ne ko ba se ko na do ne example yehu bi sada nti no na asakɔ ese ye etim no do na wa bontre ne kopim se fire service for no ba ya o me so no mu eyi no de be see form ne dress ne de na o ye o te normal dress ye dress no say that is street dress bisa na wubi no so no fire service for no bo mo de dia homa so no mu e mo bi for so ye kakra de ni be see form na ebegu nsana ɛni ayɛtie yɛ ɛyɛ assembly member wɔn atwoma kwan nwoma mansin no mu afaseɛ bɔn ana yɛte sɛ ɔkasa na de nipa no bi busa ne sɛ bɛyie no nipa no ne honhom na ɛbɛkɔ na nipadua no ada baabi kura wɔdaeɛ nti sɛ mpo sɛ maame no ɔwɔ anibɔni bi na otu ya nipadua no ɛdɛ na no nso bɛpie mu bi wɔ pɛdua ne so
It is obi na de no furu wo se ya asemo abusiafo maame no onkasa kasa de be huru di aha ne hunu de wo mi se obi na de no furu ho so mo ko na pra bubu dia be na pra bubu kofi asem na no de kamera we move him no mbeti bia ambassador we ka che one leading character che wa part 4 ye ko ebi ni so for young right na yenko atifi ne kwado no mu no yenko zuarungu na sen midwifery training college and sabra yaka said the one for one botitu pardon esuafo no womania boabie mu atata kotobu jabun and say ya e japan afra na munyi nyapade awro wo nkoda adesuane akade awro ana eboa wo mo madesuan wo semtu bi konka no e janu dia afra na nyina aba nyina akọ ya awro fo papa na wobra facebook no so central for abribia na guso a ye bo hwia tie hwehwe mu an ye kuhu se Ghana National Fire Service for won ode ho krata no aba betudwo a wo mo echemu se bedumienu hokro no biano bedumienu hokro no a na omde munya akọ nti prokopa no munya akọ no ne firi zuare mu na esen ho di ho ha ne no bohwi ekoye ti fi a wo mbokọ na chese eja no de eguso a efranam kura kakra eja chese bodindindin na wo mtum di be 3 minutes meet no be miensa pe na oditu ho minim se wo musu nyanta ban tuyo se de nkafa service for wiawia no wo mu anwiawia sa se manfo be kasa for service for du ha na wo munya ne ntem na wo bo no mache kwam aha we de wo mu anwo sa ye se tender no be free zuarungu bai bogatanga so e be free bai ya wo mienu be di ahia hwese eja no betumi adum no nti wo sha se be donko ene fa ho ekro ya eja no wo mu eyo se wo mdum no anti no mienu ekro kro ade ne se wo dum ja no awie da na wo bra dum ja dwuma kwo wo mu tudwa na no mu che se dampon be numu de o eja no afranam eni nyina ko dan no nyina asensia bia ya ka do hwe se wo bebo eho eban no tumi abo yipa na regional fire commander ACF2 sego na odi ntwemu abro atu etwa wo bra wo kobo mpempa bro wo suku no mu no wono wo mo kasa se setie bia no kofa ba eja no de kofa ba ma eja no etumi hye ya hye nyapade ma yise wo mani abo abia no titi wo mo naso wo beye nhwemu kan ahudi etuemu kofa eja hye no etumi ede ban ti de tie bia no perifo mo relax kra mo relax se de obeye bia no perifo ayo de no ma bro egu akwam nemum de ye ne se wo so wo school mu a so de ayo obeja ayo si so se no ma be de oja hye be ba no ye tue ho famfuru no mo de omba yo madwuma se de se na ye hurudie etwa etire pa ye to ansem ne so na ye call K2 North Kropon no emu na se bira kasa de hye ho kire sa kronfo renfo no mu di ne nyonyonyonyonyo no wonpotam ho no mo na enu nso nsem sisi kro yi mu enu ada na krachi bia wanya mfinhye no de asamienu Emmanuel Akapo na ye frɛ no krachi no okada ibi na wotwe wodi moto na ye adwuma na okire mu se owo hono mo na baba wa bi fa no ede ni free White Dove Hotel ye no wozoze ede no call Akanu Old Road na bra wokosi ababa wa na oba beduru biaye bi a ye frɛ hono mo bubu na nkwanta na woduru bubu na nkwanta hono me no banyi sejifo omo atena ye bi a ewon potem hono mo wose woduru hono no hu se mrantie mienu ene okurakuratuo enya asem keto ase onfa ni moto no ema wo mo esanse moto ni ya mununti krachi ya adwene se obetu no de adwane eno ne kan ho bi ne ma sa mrantie mienu ya sebru matopia fa adwan no wo mo adane tu brane de gu krachi ne so sebre kasa die ne sere baako wo mo bubum kura ne esanse moto ni ya mununti krachi no wa ye nneoma bi wo ho a wo ye de dum engine no enti akromfo wo numa ntuma amfa moto na anko na bro mu dwane gya ne ho no ma wo gusu tiamu kɔhye nwura bi mu tiamu no ana domfo bi ebe pie ni so a wo ka ho bi ye bi de bo ano ne Sabuday clinic omode ne kopie mu ho no mo a onya first aid kakran se ene nyan ti omobo akiri ma ne kopie mu St Anthony Hospital ya no ewo zoze ya pomudi adwumafo gina ne so a omugusu ye do betumi bia ede apre ne nkwa ka ho bi wo ya posifo asotire eno na ka ho bi ama posifo afro ntwehwe mu ahodo ase a wo mo kire se omugusu ye do betumi bia na mrante mienu ebedi sa abanfo sami no wo betumi aso won pa akire enti adehye wo K2 North Kropon no mu omunyanya bi mu a se muhunu sa mrante mienu ba bi o mana mo tintimu a na mama omonso ahunu na wahu kwampa obefa so obetuma ye bidi aboa na abonefo sem kro no bobasa ekoso ewo zoze K2 North Kropon no mu no
ɛso ɛbɛteɛ. So for absolute in each, say, Adriana Papa, the woman catcher, and then the question of the could did Humberto Pa. Why fried rice or hot chicken and fish with the tosso, Bidama, one told Jollof and so started plain rice and so and near a money student Papa Buna, one more run of fuel so Bancoon, tilapia, French fries. Says, if you're anybody habitual absolute in each, where the no engagement to bed party, Sibia, a bedding to send a Dracoku, a Equesiquayan, a Kufuka, the end of a question. I any Yanan dear. One day by any answer from my friend. For baby, I will be no better send to me a boa ye. A free joada could see fiada dear non son or pacusi and umbre non cron, na would di one edra. Until Yamia to my copim, nan warm to me took as a tafo as a chance of one to pass. Hornoa ben a yet for my com Hornoa, Juan Musha, would did you master on number 0242 9055 18 and 020505. 31689 to me akasesi kwadwo kwa enterprise word in papa okrasi no adro no yadro ebu fun pa mountain to be nom edisi wi na entem so ne ko afi bia na nipadwa ni nyina no agekon ho entem so na hote abam oba fichi kro koku ya de pressure infection statica bam wa mbre bom pam apobi wate na hote mbre nipadwa mu come from pro oye promise ba oye from hono apo sack wo mrum ho so benya betumi ato apidan ko mrum misi ba mrum sa pharmacy patas blockhouse Otec 1029Fm Jakon Ubaha on Sabutumi Akanona or Mobiato Afi time from so Boise Tashuman Free from Josso government hospital anymore one Freddie Manson so Heba also kwa on Sabutumi Akam Dani Heba top amazing Tafuma Tedis Abrusan anymore on one and 4 Ishia on Sa Akam number 0244470067 na on Saka Kwadura Kundo SHS online aba abusuan we ya be for kwan ya fa so asua de ti se de 10 to so su ku mu na ye to yenim de mu na we no mpanimfo aye no sene abofra ne betena fie tina computer chini a kire na de na se anti ka hodo bi awofo bo nyina we ya firi hono mo sanso na school placement ho mpenten kwa awofo ne nkwada no bi tie no enei atwam esan SHS online abenti mfinhya mienu miensa ne nan ena wonom de asi hono mo ase na abofra no na ho keka tie won ngoma suamu no ana wo hwe na oda admission na ma no na ne o manyina kwankan wo wi akotwere nso fa me ama na bodin krata sa ampa to so suku no wakọ wasi nso hwe no nso atwere ememkunimdie aba 0599022998 vitamin kanu ne no eno ne yaja tum o man gan na yimu ba bia befa bia no ne enom dwumadi bia bekwase bia no ne yache efi bia bewura mu bia no bi anegu ho no mo ntise wunya bia o ka chiri emfinhia duonu ne achire mu bo man yimu yente o ho asembone da meka kire so twawani na hwe won potamo ne o ma hodo asesa na vitamin kanu ne nda so tim di tim achire wo sampa ebi kan wano a wanom ano ne papa so ya milk drink wo bi vitamin choco banana strawberry ni nyina bi wo hono nanu ahodo ne wo mu calcium omega 3 6 protein ahodo nyina bi wo mu caffeine sem bi anim ebi ko nipadua ni meboa panyin no mabofra nom enti kone ko pebi na fasom na fadi ujuma store mu hoton bi na ne o man konkan enfama eye vitamin so for won ne aboafo awie wo so ya sene boy adonten kukuruba e bache breaking kan kasi boy etumi adema abo kokko ba ku tuntum ba ku ye ne akenkan fo aso na ba ohene kwabena boate ne rebe ne menua abrewaba kufichumesi se me lawyer ba na nsen we say me continuous assessment nye ti wan hwa obi mi bonga that ti mistre mo am nkam ma na obi a mi business man ni lawyer de nkan enye dia hwe na so yen sakraye wa hunu se assessment nye assessment nye no yensa kiraye na wo betena ho ana se wo nya meto ba kwa ma ma fa fa yi wa na me de fa so ma fa fa yi we den ta fo bi nya asem was one wa dance was me nu ata okay and so akra wadawroma mesre wada me ma me ba ko asari lydia okay mamali okay. And we did birthday okay ona oda bibi no so ashdown mamali Otec 1029Fm yankopon wa kuma so ade nyina emfama wona utiri mpo nyina woda so emrem emfa emawo abisha no ene mamali a woda de anye Auntie Hannah enso wo hwim Auntie Hannah Asem Beba Dabi ofani agro na nya Asem Beba Dabi nkwa wo se anwumre kra no sports no pon ansa na wada yanchia ni bi na Otec no onfani agro wow nchantena Auntie Hannah wo hwim bia na wo performance station okay ma maybe was me tie mo che nyina ya da wase so that's it adofo yenkase bema no na ye course no
aha ye 102.9 aha eye Otec Asem Beba Dabi dwumadie no ye to aso apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Plaxmox Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I no be no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plasmox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say a tipaye, a fear, one more tour, and 1 meranumsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox Mixer, 1 nominal, 2 malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo and Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist and her bashop. FDA ajeje den kra to yatum. Hey, opani. Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma me koto obi ma me mano. O wajajai. Abua wa mo se what to make kan kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo and a che wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. A free basic 1, equasi basic 6. English, a free basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine soa, or nina bi. English nom, and maths nom, me say, books bia ni wa. Perfect series, any bi. Na GS, any naka, and so on. Otec 1029Fm. Bia unkoto bi maneba. Hey, and na so we die. So ko be kra bet me akotu akoton. Amani students o. Na enu kra die. What table no so say hwi wo mo sa set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo a etufo nko aputu oja station ho a enkran dance mine. First stop any omamu ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus Mixer to malaria and asakura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus Mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Abusua pomudin wo hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus Mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie dumie nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus Mixer. Mapobudra mapa. FDA aji edweden kra to yatum. Midofo pa adia bakwa emma self confidence and say oh good oral hygiene enum apomodin obey obi ni need nkoma unsrechire esanse wonim se nka ana pampan efi wanum ba no ohaw bi enim eti wonso awutie me bra by Grace Dental ne behunu dentist mo hwe wanum mfama wo beye scaling and polishing na wo sentem bibia hihye mu bia no yenye yimpiepie ma wanum enna ho wo de osene suabu tu pese esiesie ne ade bisi soma wa bra by Grace Dental ana wo de osene keka tu pese ma ne gina abra entu a ye hwe wanim ewo by Grace Dental kaka ne hawo abobo ne wosimu ntokro emoye tuntum wo mpene saa ye twen wo ewo by Grace Dental nya ye ho adwuma e de ama Otec 1029Fm. by Grace Dental ewo moa e de ma wo by Grace Dental ewo breman osekwadwo DVL ne nchen pe bibia ni amien kasa 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me atena fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wo mbra.
Utinu yepa. Online high school abasisi. SHS online and the online high school edikai Ghana ha. Yama yentumi si yetumi program sema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua homwa, wo wotumi atwa won wasi. Ne remedial students ya wo pressure wo betwa won wasi nyina. Ofo, me ma osentim yense twa se wo ma obane de ne ho hye SHS online mu. Ne edikai SHS online e wo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Enti abo ma obane nya abotre sua de se ne ono ape. Etasumie no, esan se ye online school ti. Awo phone se sika bebre entoto provisions. Ene niama enkewo prospectus so. Te se sekan, detergent, prayer ene ne ekeka ho. Tuition fee per ena abetua. Etosumie nsa, akyerɛkyerɛfo a wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ne wo hia ode besua de wo SHS online eye laptop computer, internet, opepa ye besua de ena enkankan ahohyeso. Admission course CCA. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama obani fa no ho nhyemu nne yia. Na wan kra no frem sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalendua. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a wo ye no. Ne kukua mu asɛm bambɔ e wo ho. Ɛyɛ a wo gye amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti sɛ wo gye edin ne number bia ote ni a wo ye no ebia emfa kwa mu. Sɛ wo company e ye kɛse anaketo mpo a fa obuo ema afofo kukuo mu asɛm ho. Register wo Data Protection Commission of Ghana eyemra na ama omu asɛm a wo gye no ebenya bambɔ. Yebema onkyerɛkyerɛ a wo di bedi wadwuma. Call www.dataprotection.org.gh na register anafre 0256 310533. Kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho. Kai se kukuomu asem eye bakofo asem. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo. Asem Beba Dabi yo. Akakune bete onua ori abe. Akusie oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi o. Yesu woha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi woha wuko tie hefa piao. Adonu mubuhura ayeye ne na hyenkam. Dise nyuma obia ni nyuma ne doso. Nanso de odi amanipa no eno na weden ohweso edidigi. Otec nyame ma wonyuma no enkoso. Opani a wopi adwuma no enkoso. Nyinkyere enkoso. Aba enkoso. Enkankan kwa na wo mu nyina da papa. Mo won ahoɔden ahoɔden wo mo dia. Eni se ame no kasa no pɛi. Enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ. Wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obra ne ho hwebio. Pataya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi. Bebi nso wo mo so. Na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan. Emu no tuturo nso omo mpa aba omo da so busua ɛyɛ wadwuma. Na papa wo yɛ ne kyɛnse. We kan say ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ani ma se nya sa no mo tie o mo ka se aduma no mo ye no e mra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kaka ye ne ya no mo papa nka wo mo ho efiri sa abre do hwiri kopum bra wodi obia bekɔ wodi baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho ɔden tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obeti woni mu nyamo adum ni amen.
eba ne papa pa ni o asɛm na ayɛ ka ne sɛ ayɛ ka ne sɛ no ɛnyɛ abɔntenso o ɛyɛ eba ne papa me de wo mu nyina ne sɛ wayɛ me 419 ama me that time na nkɛmɛtimi atɔ prot ɛna wa mama baba bɛsi dan wɔ asase no so atu ho nsa andansefo wɔ hɔ ɛgya ɔboa ɔboa mɛba ɔbɛtu nsa ɛsɛ nyina ka wɔ ɔboa la kasagu ha maame ne baayɛ no ɔne igbe 220 cities o ɛna maame ne de ma me yere wɔ 20 cities 20 cities wɔ pa do nyame ka ko kunu ɛtɔ ne sɛn man to ko ɔboa fada ame sɛ adansefo mimi kasagu ha tie bachiru ya me pesa me kyerɛ wo ne sɛ brɛ wo ho ase me mpɛgya me mu o na adeɛ ɛwɔ mu ne sɛ firi me nkɔla abrɛ mu bashiru yes sir brɛ wo ho ase me se me wɔ 43 years ne busa papa ne sɛ ne sɛ ne magye bashiru manya sika tenase wahiti deɛ ne ɛpia abɔnten no akɔ ne mframa nwununwunu mfa ho ɔdwo ano aba menim de ɔyɛ ka menyɛ ne hwee hama na ɔfaeɛ no nipa na ɔpata ɛsi gyagya baako nya wenya ogyina mfimfini nipa no yɛ sɛ ɔtwe ho na ɔsɛteɛ de me aso ɔbɛtoa deɛ no deɛ damagye m'ani menim de ɔtumi yɛ ɔpɛ sɛ ɔsɛ me life wɔ wiase kora mpo kyɛ sɛ bɛ ɔbaa bi ampɛ me ɔsɛ me kora mpo na afono me sɛ ɔgye me ne ne ntam no twe na obi te ne baa bi na sɛ ɔbaa bi bɛwaa me deɛ ɛna ɔbɛdam agye me ɔbɛdi me dam saa mom na ɔpɛ sɛ ɔyɛ me pɛ sɛ ɔbɔ m'ani baako menim de ɔtumi yɛ nti ɔyɛ saa no a ɔntimi anto na mehu sɛ kɔɔto abɔ me bɛfa wo aso ntam adamagye me sisi yɛ ɛna meyɛ na mesɔɔ ne nsa na megye hama nti ne ɔmpɛ sɛ ɔbɛgyam nti meyɛ hama no sɛ gyem na hama no ano no ɛfaa ne nan anim ne kɔtɔdwa anim ɔn sɛ meyɛ ne sɛ gyem na faa ne kɔtɔdwa mu ya ne sɛ ɔpagya na yi ne skirt nsɛi na ne ha no awɔtere mekora meyɛ m hyee me sɛ ama wayɛ ama wapla wayɛ ama mapla because mentimi mpra ne sɛ da sɛ ayɔn sɛ mede hyehye no ɔnde ntorɔ nko a Otec 1029 FM.
ye ho adwuma mamo se be ya mo nso mbete na mo hunu de ekọ nene asem wo yanim ya ye ba beka enra enkomo bi eba yanim ewa afidie yi so ya na sa nkomo no ejina awuraba bi ene owura bi enso eso na sene na asem ne tie no sebe yesi oyuosi na onwansani a de wowe abrewa nkuruma no yebehu na nsa ne yebekọ sa asem ne so no ena wiai mewo rule number 1 bia wa wutie mede mawo hwe obi a onyia ye sene oboa na jai ne boa ne ya emoa na wode ma no no jai. The ungrateful person, if you are helping an ungrateful soul, stop helping that soul right away. Obia onyia ye onipa bonia ye sene oboa die wonyia ya ene ya jai. Se wahunu se nipa ni nyia ye bra waboa na wi a emwa ni bieu onipa bonia ye empanini se otese aboa kokọ ohwe ye nyina ye nim se ye fie mu ye mpotemo ayemu ayeyen aboa kokọ ka ho bi na aboa kokọ eya aboa bi a wodie sika wate na wode akwa akoto emo se bi a wo benoa na na obusua die no okan ho enka saabua yi wo akwanya bia so obepie tie ni yo se wo kwa akopɛ aduane wa abontie di ono na aduane a wotaapɛ wohwete enti wohwete saa no a enioma a wobenya ɛwɔ asase ni mu no na wo soso ene enioma a wonya firi asase ni mu no de eye bebre na saabua akokoi wo mo no a wakwa akɔtɔ no se wo sa wo nsama na wotugu edi gu form de ma aboa kokọ sa aboa kokọ soso na di enti obehwe no na akokọ yi wode nano no ni big no wode akogina ho kabo aboa kokọ de kabo nkakra saa obesoso mu ni nyina awie na wasoso awie no ode nano bese twitwiri form a kire sesebe aduane ade aduane kura no onya bi ni saa na nipa bunia ye ni tie onipa bonia ye ni obeboa no sa nipa kono abesa akwa akogina baabi akwa wei ni tirimu den enso oboa na enu eya na oba beji sika free ho enu eya na oba ayema wukodi dwa ede ma no enu eya na obeka ne basuku fees ho asem kire wo ma wuye bi ma no enu eya na obeka kire wo se woda yaresabia na wo sandi sika de koma no se won fantua na yareka enu eya no ka kire wo se kom de me wo mame de me ne me yire ne me mabedi enu eya wo sa di pakono a wo free wo nchen wo wachi no wasa gina baabi kase utrimu odin oye nipa boni aye ni sa wo boa sa nipa no a jai ne boa emwa na wo de boa de wo ye boni aye ni no jai na se wa hwe yie na wo tofom de wunya de mano no wo de manimpo eno ka kire wo se wo ye nipa boni ni sabe utrimu odin sabe wonsachi adin na wunya bi mani bi wabra watofom obeka se otwea akwa we nyame na atwea ne ka no onya bie nya masem ena no ode ye enso na uyima no enei ho kire wo no ose na ye masem enti de wo ye ungrateful soul. So what tokoso investe e wo se nipa ni mu a na se wo ho kire wa obebre pa obebre enti fa ho adwen sa angofo we nso ebi wo ba bia o nipa boni aye ni ya busuam ebi wom ye nyuma aye ebi wom ye wo nyuma wura num bia wonum ye boni ayefo ye wo adwuma nomfo no nso bia wonum ye boni ayefo ya wadi a ye wadi boni ayefuo bebre ye mpotemu a yetie boni ayefuo bebre enti hwom huyie e wo san krofo yi ho na wanhwe ye akina boni aye ni wodo beto asem kese a wa wanina emu na wode wakowura na wie Krobea
masemu enie eja kwa me ana onipa boni aye ni atese aboa kokko obedidi awie odena no betwitwi fom hwe na no ase woni di da good na so boni aye ya kai da bi boni aye ya kai da bi okay akura me da se kuma bi na me de kan odi ehu na maami bi yo se friend akua so o santase dodo na friend maami yehowa awon se obutu fidie no sa ma yanchia na pa ino aso maami yehowa ya chewa wiai pa na kakra me ne kan odi ehu ni se sa bonu aye kai da bi e wo ba bia o abantie bi gina wia so ton doctors ton desta ton sebi space akbobo sika no sa de ahwe oba college amana wi o wi e se wonya me class wa college wonya me class oba bia boabo na sika no atonsu o kwan wo sa e de abo be ma ya nya police mu kwan o wi e se awura wonya me class wo nipa ponua ye ni aya kaida bi hwe wo ye obi ade wa ye ne na kuma ye na de maame kuma we na de maame sa nipa no ebonu ye ni de nya ketu obema wo no wonya kese a obema wo sure abantie bi na na yere se wo mani sika nkoto wig ya ma de show mu TV 50 million adai na wo se agosi adai me maame kura yare me nya sika mfa ma no na wonyana abantie ne ye na dwene se o sende ne maame 500 Ghana sika ne koto mkukura na maame se kata woni na me mompa ye ma wo enhira ba me di hira no na so no obi pe 50 million wasi ehwa wo nipa bonia ye ni de wo ya keto ma na nani so no wono na ya ye ne papa na mom nya de wo ye ma no wie sa bi sa se nti wo ya na wo de mame sa nipa no si aprosan de ne tenam kura enya ne fe sure na kuma we na me to de ne so me da se ebro onipa bonia ye ni se wa nhwa wo yie e wo bonia ye ni ho a odo hwe fom oda fom dada edi eni ahwease me ho aye fi dada di enti na me suro ahwease me da fom efi no adobro me dada akwa na kane last money na emu aye den di obedi kura den na kwa bi nso wo area ho odon so de sebe mesre me kan wo oye kwata odidi na adwene ho se adwuma pa de ne nsa nifa ne ye kwata we die nko betumi de aye bibi but odidi na adwene ho na wakotena twoba ho a sebe fa bi yese de na obi abeto na aduane a wodi asi ho no wokose nsu aba no abehohoro ne nsa obekona ne nsa nifa sebe mesra mi kan we ye kwata no no de akonuma dobrodobrum tuba no ayi a kire de be kwata na dobrodobro nkwan anim ti hu ne sa so fa mindi no time ti wo yesa kozisi wo be men ansa no ofri twoba ho na we na akwa na wo no aka ne last money ono be bi edu na dru di adi o aduane na wo beto no oni ani da so bia bi ogi next day ti wono nso betena ase wabeje ni fufuo kakra na wa mama mi amane nkase ya wo be fifimu na wodi adi ni fufuo wakwasa ni nsuo ba ya sabe akwakwata na wakwapaja ne nse adaya medemensa kwata na dobro nkwanim akwani hwe ni di na wo hwe ni da so asa eno so ni nse nifa no eno nwan ho tafre ni nse nifa no ka kire nse next time me be tomeduane na ado nse numu a me hwe won sa no eto de bia be decisive se wo so nioma tantan so da bebrea ye dane wo border de enye ne ye betu agu so enti fakakrei fetu hofo ensi opoku Matthias eno osi akure piao. This is great wisdom. You are the most motivative host ewo program so akura menya by all standard. And me nana ejatela waswame best brain publications if we wapankro no abet we yabade mu hapa yetio yateda zi bro and amankwa Steve
ɔno nso wɔ ahoma ne so ɛna ɔsɛ na yɛ Krobea Asante wada meburu me nso me wɔ ha wo awia yi me nso me hwɛ mo paa Nyankopɔn nyɛ mo kɛse wate na wontutu mu anamɔ enso mfansiye oba pazanda osi akra ya Krobea Asante wadama awia meka ho na enawia yi yenu nyina nso na aka bom na ye ba besom na mafiu pa but now dear I'm back me minya wunti na me hotete me se sedi amaba Lorietta oboasefo ya chiachia mo Margarito GH wono nso wo YouTube ne so ene wo se akra Krobea moro market for yensu yenie ena wia menso me ni menua Mula international Mula yenso ya bade mu ha nana yenso ye hwew ena Lin o se greetings nana onu abedwafo enhyira ni bi nkam wate ena Lin nie na menso me ne mapamfo ya ye krado ya ye hwew na ye sign so etiu ena Rashida Muhammad ena wo se hi good evening we are okay baby I want to be a hoy good evening okay mate sa na buadu ono nso say good morning ono nso baby I want you good morning nso mate Ebeneza Adom osi akra ya Krobea Asante na we yenso ye kam ho good and then so ye ba besom na nra na asembi ewo yanim 18-year-old girl munye ni ye mame man international ye mame wadama ababa wa Dina Donko ena oba yanim ha nra awrai free adwumam sisrase ena eba ha Kenya ase adwumam sisrase emfinhye aduana nwotwe no anya oba ya woka ye ya nyina anije na chinyi no ose hwe mpanyimfo ma wo mamu nwotwe na sebe ba muwo ena abefa mu mienu kɔ ama akansia me ba panyini wo mfinhye aduonunum 25 intimanyini menya akwada abaya we na anu amusa ni se ni secret ne de na wo kyerɛkyerɛ yɛsɛ ewiase ahweye ne be ma no ɔno a momfa ne nto so na tiefu no atiefu a introduce your screen for you Dina Donko ɔno na ɔde owura Dominica Champon ya dodo na anim no kurofrom de kyem sa ha se Ike ɔno na enora ɔde ne ba ha no ɛyɛ moya ade awura we nora na se mo ɔde ba yanim ene se wɔyɛ n'adwuma a wɔyɛ yɛ operation ene meeting ene wɔyɛ ewo kurofrom ha na abrantie bi a wohia no Ike ansa no obehia na ba ma bi dina fam ti ono kra de na nkampena twen no abon na dwenem ena Ike baaye Ike ne nakeka waji Ike atum se ne one krachi betena one krachi asetrem kakra ene koba se owura ne wofa wode ne tianya entawantawa ti apam Ike afrifie se ma ne ntena fie ho no se ade se menso me ne ba wode mete ntia ne yete saade a betena me nkyɛn ti ne nkyɛn na o kyerɛ sɛ wo bɔ dwenten kakra ɛna ba yɛ hyɛ ba ma ni nkuran sɛ ba mai tu susu no okɔgye susu krata ma no twa ne kakra no ɔno nso di nya sika no sɛ fa kɔ han dan ɛna ɔde kɔ han dan saa brɛ no na ne bra awie ne fie nti ne maame kɔ ɛna ɔno nso yɛ na dwen sɛ ne ɔne Ike yi kɔtena ne maka ne ho ayakayaka de a krache no de nkwadaa ne fa mu nti na sɛ so yi nkwadaa no ɛde nkwadaa ne kɔ ɔno nana ho ade na ni ayɛ den na wowura yi sɛ wɔne ne tie no na adwuma a wɔyɛ yi sɛ bɛɛma ba ho a nyaw bɛɛma si adwuma mu hɔ wɔsi hey wɔmpena no enti na wo ba ha wɔmpena no enti na wo ba ha enti ama emema sɛbi obetumi ayɛ wɔn mo treshi kura ama wɔn mo atwitwa wɔn process ho ayɛ nitia pempama obenya sika kakra no wɔno nso yɛ family woman wɔhwɛ ne ma hwɛ ne maame nom ne wɔno ankasa ne ho krachi ma adwuma no kwa na ɛkɔfom atete no wɔde ne namu wɔso ba kurofrom ha ɔne ne ho asɛm da hɔ sɛbe otumi ne sesafoa so ɛwɔ adwuma mu na ntokwasi na ano kora de atade ɛhyɛ no so lucky ene se no obo brazia ene under nika nka krachi tete ne ho obi container achi ene okopa ye ko hyeye obi atade a wo beye ene ofaaye
edi wura ye eno aka kire krachi se wo wura ateti a wo de minnamu kire be ma ne me ankasa na anu kra de twa ne nsunum ma ne ye so wura wontumi ne ntina bio eye se ni project ya wo ye ne dan ya wo sie eno oni mesi ni akasa woni mesi ni kwa site krachi ba sisira so woni maami fie honomo a o se dana we maami na ntumi ankyere no se hana dan na kwa hana dan na kunti robe si ho owura ifai no de apem ne maami ise nasi nyina wobono na sabe wo bebo me mabusua meka hwe na afedi odi bewura mabusua mu ameka se be ma bia ni wa wonso wonya be ma nti wonya be ma de a me de be kompanini anim na de wode ye me ne mabusua no wa be kire mase se me se me mpe obio emma me ho nso a wo sori ata na wo tata me ene ye wo so wonya hu se wa pope no odi nachi won na de ne kofro ka no mu nyina afoka kosi kanya ase no ma faka ye akwadwumam wo munya kosi adwumam na wa fade ye kosi sirase enti wodi kosi sirase a aka akra mo maduru fie no wo se ko ahade wuntumi nkonkopɛ mema bio wo hu se krach no wa hye na brabo so eburo no dankyan a pesa ono nso ye obi a oye nipa nua oni nipa ye free na adwuma a wo ye no ye nipa adwuma na wo ba be fa me mi bie mamoa we na sebe wo bro me na wo de bro ne se ekome ma me so a de me nya ye na wo se ma ye de a tena wo ba bi na se mo wo de ba ye no nra ye frɛ Ike no ema Ike nso ba fidie so on de nkwala asem nkoa na no oka na me ko ye se de ma akwara wa ware wa wo mamu watwe na de ande ne se krache ye nya ne sa abaya ni sa wagyaw twofri ne ho na wono nso ntina ne ba bi mo ne bra won so bo bra wo se bi ntumi da se ga ni sa wagyamia me de mi nya no na we de love one tintin be nie oba so opa wo mpo na da sai na wabie na no aka kire o se wo mpe obio na won so wo be ye ho love twintwae se wo pe wo mpe still me de me pe no dabi ya nya ne sa ma ne nyeye enti ya ne bra enti ya na wie Ike Dominica Champon owaha in your screen on the TV I introduce Dominic Champon Ike to you Ike na te hono oni aja kwa me ana me mere wana entumi nkwonkwohwe Ike no kire se ne wote na mere wano ehu no abrantie Ike oye tuntum na limodu na ne froso no ya tewo mienu na wa yini tino kama na ode aboy atum ode aboy atum sa na ntina wa yino ne mafo de onfre na ameli na ne de na enko soro sa ha wa shevu nche na ode la atum na wa shata di tuntum na ni wo sese kakra sa na bobi ne so emfu sa se wayi se oba anti wa ye ne abrante kama pa anti se wo be shia da ye anti ododa de adie ya komu adie wo se wo mpe ayi o hwe dana Ike nie pachana wono Ike nie ana Krobea wono ona ade ne ba hanra no pacha wono se die nti enra wo ba ye dim no ona ti we kasi nanim no ntie kan de enra o se wo mpe enti Ike nyai wasem mfama no ene Ike te ha kasi nanim no no antie ana me da se Ike me ka kiro bo madwuma mu a wo ha me ntimi nya kwan ni madwuma ehwe busua ntimi no ntena bi na fesu mama so tata no ha mama wo kwa na koto ahye mama so sa so ha me ti sa de na de mi ntimi ma ntimi no ntena bi wacho na me men come into me ka kira nsa me mpe obio me mpe obio o hwe nso na se wo pe nso de a atiefo mo hwa de bio na me pese me hwese de nra wura no kan ye bra na kra kire ni ya no obetumi aka na oda so gina so me mpe ni bi oda so gina so pachan ha one so ntimi ne ntena bi yesa me wagya me ma no so wo moy de a wo ye gentle still me kasa me to akoso wale na
me wager me man no kaso onnom nsa ne bi obegya ye na onya aha so obegya ye class still a untimi ne ntena bio o ha me dodo o ne natna emfie sei well 4 years there ebedu to wa mana awe okwa onko onya hwe enye hwe foforo beba oh de me nwale biem me ne be me bia ntena biem oh Dabi 48 dia se wunru 50 foforo beba 44 dia se won ko ba bia foforo beba na me hwe me ma no isi me mani ankonkra na me di sa na me chame wuja ankola na me so me ye pila ya me wabusuan me se be ha adwene di enti na ose aiki obi kun wan hwe ye obi kun atete no enye se watwese kan na se ibi asie but ase atete no etimi break wi na be ma utimi kura nya ya dwumu haw ti esa so a me ma so munya nu se obi ate no esa ebe dia ma family no nti wadwumam hokra mani nsi ho bio mo nsi madwum ho bio ohia no wadwumam o se obie na no ka kire wo se woni ni gyaye oba be hye wadwuma no ble bia no ka kire me o ka ne sen ka na nto record ni gyaye abusuan bebam afeso me shop no o be hye shop no obetwa gya to shop na me ble fie no so ba ho mo lo ba na ma me adudu na be kota bi de acid abe hwe agu me so ni nya no ka kire na ya na se me fa asem nye ya na afa ne se ontimi nye no ka san se be kire o ka kire wo so obetwa wa acid nyina o ka kire me sese ansana me ni begya na busua ebe bemu ansana wale ni begu me ne ntem beti ate mawo pacho benim na dia benim na yempna twe ma wiu bi wonso awi mi bi na eno nso chese abusua bam o se die enti na sese abusua bam you chop me I chop you die enti na sese abusua bam ble bia no ka chense me ma nyese me ni begya dia abusua bam na abeye dai oso onuanom enti on bebam abeye dai minim ni nua bi na bese wo pe ma na ene na asem ota kapa no ble bia no ka chense me ma nyese me gya ne dia ene abusua bam ble bia no ka ba na asem afa na asem ne se ebia wakono nsa na ebi okeka sansem tia na taking some serious eko yiso tete matale wi a wasa atwe apaso si apaso ko atwe sim sukura nche bia na wo ayi bi edananim na ayi ne so ne de na be hia entina minua ba ko me friend se ayi ne se ebe ne dai na o ka cha me se ye mehu ko be fa so ba we na no pane aba we no anwumla ya se eko be tirim ho no entimi ka sa me che minua na ayi minua na eba me jona ayi minua na friend me fon sam ni discuss sa asem na obeto so na o se o flame na me feel kwa so ba me ka je se mo estate junction na town ni bedu yo me beto obeto madwum ho na me prepare won siesie on just me sikwa makọ be ma bi ho na me se me ba me bedu adwum mu ntam but ko na me ye no mintimi fa phone ntale masum sa fa para en fa plepla ho enu ani wa fa paso so the bad day so o de be prepare me na me ko no me sikwam wasikwam akọ be ma ho ansa na me betima delay no he time na me de fe no stage junction na me de be duru ho na o ba me prepare adwum ho nwie ye no na ese o hyem adwuma na so ne bie ma me na ni sikanim aha ni sikanim o ba na wa bie wadwuma bi bia e set e wadwuma ati for enti abaye sister Dina ono ne se ojai bra Ike oso oja no Ike nso se Dabi ompene enjai abaye nso se Dabi de odimi namu no me nso me ne wotena eyiwu na mewu ene se asem no abaye nim ha ne nekura na ase de ne nso betom enti sesei abaye kire se owurai abetwene so apaso 1 ewo na dwumam 2 owurai abebro no atete na taadiem adaya wasi kwemu akwa ama be ma fa no ohwe time calculating from Mesami West Junction na mama menka sa asem we mfa nkyere mo mama menka sa asem we emema binum a mo wo sa adwempo no sebe se wa hwe yie na ukodi nkwase asem na ukokodemu a wa wakodemu nkwase anemu muntie o se wa sebe wo ye bema na wo nwene wo maame ho na sebe se wo jimi na obedi o jimi na chi unim jimi ya yade a Yesu Kristo ba asase so wansa
sɛ wobɛdi wo gyimi akyi na wayɛ wiodom ɔbaa wei deɛ mepɛ no nti sei na wokɔyɛ ne biribi na wokɔkɔdam wɔ ne ho a wo maame no waha no wohwɛ sɛ wɔbaa wate sika yɛ ɔbaa ho adeɛ mpo na ɔso ɔbɛfa w'akyi a ɔbɛfa wontie efie baakom ɛne ɔbaa waafoɔ ɛne bɛrima foforɔ twempena sɛ wɔne bɛrima no ahyehyɛ ho sɛ ebi a bɛyɛ nondubre ni mu no mɛba agyanan bia ne so enti wɔn nso kɔhyɛ so na mehwɛ a maba no akye sɛ ɛneɛ masɔ deɛ yɛtena mu ɛtena so gya yɛ naa no na saa style na ada na agya kɔ ame na wɔkyerɛkyerɛeɛ no wɔde bi akɔma ne wɔ hɔ na kwan bɛɛ na ɔbaa waafoɔ bɛfa so akra ne kunu na wakɔ enti ɛsɛ wɔda fam na wɔyɛ yei meyɛ mo mewu bɛma nso ɔbɛnum so ɔsesa kakra ma me ɔsɛ deɛ mentumi koraa nante fa me kɔ agyanan bia ne so na kwabrane atam ne yera hyɛ kyire dɛsɛ di ne duru agyanan bia kɔ ya no ɔsɛ simi hɔ ya na menya nkakra nkɔmmra na wasi no ama ɔbaa yi akɔ wura mu na bɛrima foforɔ akɔfa no na wɔwie watam no ɛde no akɔ akɔhyɛ ɛdɛm sɛ meyam no atɔ me na wada na ɔbaa ka kyerɛ sɛ mewɔ ɛsɛ gya nhyɛn ɔsɛ time a maka creative from ɛsɛ gya nhyɛn to grow from ha no ɛkyerɛ sɛ wakɔsi kwaa mu ama bɛrima foforɔ akɔfa hɔ enti matwe apasoɔ sɛ mekum kuno enti mɛtwa wɔ acid mɛba bɛtetɛ mɔdoma mu ade a ɛhu kenya ase na saa yi ni bi si akwa na okɔ Dubai no ya ne wɔno ankasa ne ge a wɔno wɔ Dubai no wɔbɔ de ho ka wɔ Ghana ha o ne ge a wɔbɔ de ho ka kenya ase na asɛm wɔ si wɔbɔ de ho ka wɔ Ghana ha o sɛ ge na fa boy foforo na boy ni firi Dubai hɔ no mo aba ɔno ne boy na wɔ Ghana ha foforo no ahyehyɛ ho ɛna wɔn akɔtwa boy na acid adia misuru pa wo mi wiase baako pa no wodi betwa obi acid no ene enka de wo ne sika bi kura aku no ma ne koda ya nkeye enti wo bie wa no aka kire obi ba se metwa wa acid you born human being before wa boni pada you born human being before me nka se born wo me se bo you born human being before no aka se metwa obi acid momi enkotie Ike eneme nka nkwala asam no ɛda bɛma ne so no ɛna wo bɛkyerɛ wo fam ɔho te sɛ Ike okay mon kyerɛ ni position ne ma me fa nsa kora gu hɔ no wotu adwuma bɛ na ayɔ atam ye community police ni etam na so afi ne yɛ san ko training nti wakɔ community police kurada my 10 years na me wu 10 years yes sir ɛne ɛsɛ wo ni mumra kakra ni pa 100 na wo yɛ sei okay enra ye no hye nkomobo bi ase na wo ka kire ye se awura wei se wo jawa opa de enya de se ubetumi agai ge wei da na semo a okay wo nkire mu ne sa kire kire odi na mentio baba de tie ni se mi fam sengo ye tie ni se abaye onye nipa bonini se mi dina baabi kaso yi nipa bonini a me kura na Onyankopɔ bɛtwuma so ɛkyerɛ sɛ ahokyerɛ bebree mafam wɔtintima di machi abɛpem saa mene wei eti ne me wɔfa na ɛtie ana me sika bi kɔdi me wɔfa hɔ me wɔfa kura na ɛwuo na bɛsɛ me kɔhwɛ ne mɔkyerɛ na mɔfrɛ me no me ma me kura ni me ma eti wo frɛ me sɛbesɛbe me kan no kura sɛ me de nsa kakra akama no enra ye kasa no abo mi twalo mo baako no krede na baako pɛ de ebo minim nsa no bi so no a na ne onim nsa no akɔ no mo nsa ye dai eti mi twalo mo no baako no bi dru ayo baabi ayi kɔ mo fa no baabi am ifunu ni se no na kɔ ne bae na 54 se ni twato ti na de wo ho eti mi ti ya no se minima abaya na friend dan na no nam so we me oba me men kwa enu ade ne so bra na de yi so kire wo fam ensem awuri ka no waboa me me ka so mo ame a me ma me ne to ma me kura ni so oba na aboa me me nua nso ni wo yesofo waboa me pa 100 beti ma ka se wo 100 kura percent eti me no wo na tie na mo wo fa msika ko di nti ska no want ai kasa na mo fa nsi
na flat mo se ni mintunko tibitu ya no wo su no maame ete edam ne ma no na cha kwaya were hosem ana me call madam for de chemso na mo kaka kire ni se ahochire sei na ide atumi nti wo mo ame no so ike yankɔ ne kofa ono ma ne nyede emra obi a me go dem no ma bibia bi no odropu ne mpane ade ade afena me ko di obi da ya de aboso na me ko hu carpenter ni bi ahochire nti na mo kaka carpenter ni se onye me odropu ne mpano en spray mami because of ahochire nti no spray no kra na nye odropu ne mpano kra na nye ade a eye ehun kra efi but nya baby mfa ensi because woni o maame no ene ne man gude mo miti mfa saade nko na mde ko si carpenter tide bia me we kohwe tina hano na mse de maame kotna madam fo nchai kakra na ske bia ni mo ska na o me no 72 million ana akodi mi wo fa wa akasakasa ayede abahu ti aminko ti bi ko madam fo jana madam fo no mi ko djuma banam discato wa no madam fo no ge ba no afa mi si mi ko dware aba ga ni bewura o tetam yan se mi ko dware a no abe fa ska no enam se mi che ni kunu ni nti no mi ti mi kasa ti wa na mi ka kire obe se dana me bro si bi ko djuma ba me bre na me bia 2 million 3 million bia ga ni tetam yan se mi ko dware no ska no bia no wa team half na ka half tinam sem tinin change na oyemsa it is say na ye nyeden o se break it is say how say ye den ye we make us one boni no me bua ana ge ni mama dey say break what you su kakra ye hada ye nchiri ye yem na kakra be nya so su ya no ye mfa ko dilon ti su ni du da be 42 as a 30 42 ano be mama dey say o po bia ka ho ono no ho na ago galenti ayede amami ampani ampa okopo obi ka ho oko galenti ma mama 75 million namse dana isi ade aduru no menye dai mo se bra wadamfo de oyo no ti mi fra djuma baaye no na madamfo na loko de safo amiensa na to ono ne pununum ti mi tare so nyina egu odjuma tare so ne hyemi tare be na mewro me ho ache wana me fa fo na me fra obe na me dana se na bo na ayo wa loko punu no safo ba ko mo no ba na wa change safo no mo se me basisi a na ge di America e bai oba no se ai kisa no mana mi enko mi ase mo kuni kwa nkamika to ka se me sa no mana no of me fa dropping na me ni nyina o se ai me di en fa ferry enya ade me ni ma me ni me ma ne da ye nyina ne yoda singing room en fa ferry enu yesene se obeda bonti ye nko no ye nyina ye nkoda ge ya anya me bone ko wura wono me ne tena da entina wo geyi ne maame ene ko na nyina ena ne mani nyina ena mo da wodan ba kunim okay let's say gewe kwa wode me fa so no makoma nyina ko dini ho te sade ho ye me fa obabi ho mbi na oba ba ne beti ma msa na me ne tiwa ntimi sumi do nyina ko wura ne musa ade ho ya mame no mu bida amo akodo no eti me kono ho na dwuma mu ha area ho no nyankofo ne me ko sege we agya ne kunu no didi a na me ma be fa no na Ghana na ntimi ama area ho fo no bi amfa no afina boys ne me konto ko no ani wonka me sia tutu yi obi ne bo mi pra me bisa no me ni oba yi didi oba be man ba so nti ase nti gay hu no obi bo ma wo si tutu yi ala gay sa bo me se prawo bone pramen oba me ni oba ni didi mi nsanya yen kwa Ghana wo ni se oba fa be ma wo hantem na eni woni ya ko training no hande training ba ko pe eti wana dana na famese no timi fa ne se enye hwe me man toko wo prame kro enye hwe na we oba ye fast no famese mese no echichiriye
so de to no ha ade itina we ne tete nsem bi wona adwuma mu wo me so na me kwa adwuma na me ozungo precision ya iti bi kwa adwuma ba na we ne tete nsem bi ase wo mu si ase boy ne defeat me eni ade na we zuma ma adwen se de boy na ye me no egu nani ase iti me nkyere boy ne so nyansa bi iti na mo sika kakra bi da bank na me fa book no na ko yi 7 million na me ko mulu market ko ye case ne de pick up be fa boy no ye de ko e no mo si mesin wo nsinye dai e mame iti mame si amete ya kra no oti ha kra no still opon se me ne ti asisi ya no mi cross am mo ana me so sai me kra ya ana ge se di manim se ai ki akodi loan di a ye nyina so mpedai timi wo krom ensu adan kwa na ensu to ana ofre me no se ai ki wo na se mi wadwuma mo me mbon wo se wono so ni mbra bia oye orepair phone no se ofre ata no ataka chense da beda baby wono so akọ da no eti da na nye fast emehwe da no no wono so si ni oma o ja no ma ni sie ekọ da no wo friend phone so ai ki koyi ska bla na msiwo koyi ska na msiwo da na akọ ye no ope se da no ye kwetena mu ho fi oni je ho wo se ai mi twanto we so a nyame be ha me no kre e ba ko anam ko he da no nam se da na me diska na koma wo mu iti aka TV yenko to TV nam ko to we bia so chewi ko to e so chewi ana ye de ko bodem sisi o me twakati si nyina busa no me sisi dem kama iti bla ba bia wote no enam se me ho kire me na me ko tena ne nche no na efie wura no nim me dada o ne menka boy bisa efren kuju eto hu se ma betra obey nche no mu de otan esi obey so se me ho achi no agi me abetra de mo dia untu atina ya hum tie nam si yi ma betra obey nche mo obey hu kire no ene minim de ebe ya mi ni obey be nyanda ya de ti ko tu ada ne kan wie no nam se we start na pack eno man na de se ho na me ko fa kan yenko niwe usori ano pano ahoro nchensi mu no ahoro de se ntare osisi ni man nyina ntare fine iti bikwaje dano dano meje ye ne bikache da ewura ne se na da ewura nso no magum ifi ewura no bebia mkwaje dano no so wo pe bebia yini no ma na yede egu no otu kwan iti no onya bebia yin no ma ni mu iti ma papa no 1 week ndu na papa no na nyi eno ma no na another 1 week here dey ebeto so eti if you run the way no correct control na me so be din achi ni correct control because me don't know what so do me ti na se me ni mi no ye bre ti mi je ya na sidana pempen nguase ma koye demo nyina adwuma yenko woni se me di agro oba me sisi mi kama woni me bo e kan kura na ko be 120 million bisan woni metimi ma ko fide chemso ya afidie mi yesesa no manu kogu efie no de dia sema bana me ni mi no gidigidi na mo honna mo ntie ni ye mame timi ni nkora ni nyina ko de mo no mi nsai mu abu eni mi ko aduma ka bi ye cheke bi na kan di gate no hey splinter no gate ni fe mi na hanu hune bi ono ani ona ni no nsu kura twetwe mame etimi ba na ono ko aduma me pon aduma ne ba ye no saati akotena de chemso ti nkora ni su ko school tina ba ko ofie ye frena mankwa timba na me ro me wi na me mankwa me nsem obu iti senso kakrama me yede enkodware efra kora na no so ka Asem papa no wana na betre me di wa me nyina no me to boase wo mi twa to men kasa ansa ye bebusa Asem why na akora o de kasa jano se me kasa wa me bonia me sinya me betua me meka ena akra ne se ka se mi papa no anam se me na me mama miska an wodi bia mma ko school na me nsem abuna senso ma me ko dware aso ka Asem papa me ni ana itakra ne ka sa Asem no e hye mi mu ma ne ye me ya but na me papa na obeya ye me na
ɛsɛ me gyae de emanika wo bo ma me na mane me bo na mane uni me bo na mane uni ana wo se amankwa ntimi nye sa na se dana me ni akra ne mienu ni hofi akra no 16 years me ni akra ne mienu ni hofi me ntimi twantonto akra se na akra na ka kire me eti wana we ni akiri ba no asifie ho da wo mo won sisira se wono eti we ma me ka kire me se me ma onfa nkora ensia ne enum ni nyina ensia ne nyina nko sisira se wo anam se Dabi papa na we ni o ma me mo aye me wo Krofman se na me ye konya da no me ma nkora no enko me ni o mu nyina ebetena edana yakoha no ana me ma obeya ko pe sum kwai e wodi chanso babia park no no a ofri efi ona ko babia park no no babia na po ayama omu ti obey ko pe sum kwa man nkora ni nyina eti nkora ko epo sku omu mfurka efie ni sku ni yeteti wasundue ma se woni nkora na ya ade bi na nyentokwa na se nya bura ne nkora na so sumu sesei ne baba me bo me esi akwa be pa kora na sempa e friend kwabna no mama tinya no kakre bi na nya yi kura ni wa so sum o mama kura ma discuss o ko screen no ni wa ko gina obi be ka se bi akora na nya me ba e bi kura me na me bo no na me se dina nkora no de o mo ye no me twa ba se esi o mu so a obi be ka se nkora na nya me bentina me ye nkora ne sa etim srew mo ni nkora no anye sa me ma o de nkora na koma o maame na me no mi enu atena ni ya ye adwuma e de ahwe nkora no me kan o si you oba si you ana oba no de nkora no ko maame ho ko pesku mi sa kwai wo sisirase e ma nkora yi na sa ha no waboka wa ha de champion school mo sa ko boka wo sisirase etimi so me ye ma de so me fight na me so ma help we eti makwa adwuma na menya kakra na me sa de atofon was on my slippers ya be Adidas and Nike. Ye turn 50 cities no. Na matutobi. Eti Fred maba ya me no be didi wie ya be 1 o'clock na am sa de mpabo ne namu. Woni because me mbese kombedi nkola no. Enya me ma de enso me pese kombedi nkola no. Eti ne nkora papa nso man nkora ne ska ka de kura. Na nkora nyina begum no oba yeso. But me fa ne say papa no oba na de aye me no. Me fane say papa na oba ne dia ye me no ese me sumi je bi ma no eti mi ba me firi kromo kura amra no na me diskato oba yi fon so ansan ma bedu fi me boa me se dana scan me di 2 million to so 2.5 ato fon so yi na send nkola no ska eti medu fi no no wa send nkola no dada mi twatro no o wasema me kam se mi twatro to ana se dana send nkola no wo se o ma send o mu dada woni o because na nkura no hia me afedi e beduru ba bi no na me no oba no we no ntam no e me masem onimu ye oni me masem wa ka kire ne se wakwa ma ba ma bi afa David de me ka ne se me ka no kure me kire ne nan wi a me lande de me ka no bra bi be ka asem bi kire me eno na starting to kwa no wo me ni mi inside no obeka de me ni obey ti wo di this house dana ukuru ja wo no meni so be fa be ma ni mu animu ya ka me be fa na say na ba me no be ti wo de bia so won say me ni didi ade tena be ka say na metima ka asem wo a kire ogeda onu ntuni eti wono me bufu yi e ma brand kran ka me ya kan kwa say ma enti ho no suspected dina na eti wono me ka no kreba kon e wono me ka say dina say dina agro bi wono obi ni udi a me ni pa ne hunu say o mpesa de no eti ni pa ne ka say no so reference bla be mam ni no ni ti sase mu e bi enka bi ntire mi bi ti wono de me ni wo ya akasakasa o de ato ne so da se be ma fofora ko da bi bi hu ni geda ai ne nyamutre sasa mi fi na chi fa be ma enso nu nkume e da so da ho eduan da ho ble bia so o tia so wa luka de wa bodua ni mo dua na to bu aseda na ma me kan ko na adam mi twastro mame establish fact bi wa ha Ike wa bodua na me modua o modua na me modua me ka kire ni say me bosum o mi fie bosum e o mi fie ma me ni wo fa so ni sia ana koma fa wo mu na mo mi fie ni de me ni oba tia me fa na chi me ni o tena ye
4 years ago bisa no eti se wo fam achi oba bema ye fie no bosu na wo no wo fo oba na suma ne ba mutin ka kire se wo mu mpe fi eti no ni kwa se wo ye bone ewo oba be fa na wo ye oba so abema be fa no oba ye bone wa boge yi dua ni mo ni dua nana me ba to bu ase wo firi maji fa bema enso no fra be 5-6 edi ensuo na ya ha ka kire no ofra ntoa wa bobo bo chirewa ebi ja bobo pepe abebe ne ofra abusum kwa mi be wias kwa mi ntibi da no de ma ni bobi dua sese me firi na chi ko fa bema se wa ye dey enti ode say ni elo kome se na be mi ntimi mfa na chi nana eti mimi ni musu ba se me masem woni mu ye wa bodi dua me mo ni dua to bo ha no eye enkwane owu ase bi ne ye ka no wa ha ma ye establish fact bi wa ha wa bo abaye yi dua wa bobo nsu ahoduo bi din se meba menya madwuma sa awura kwa no tum wa bobo ensu ahoduo pepe bobo antoa nom ne de ka ho se wo de abodua to ne so se ofa wachi a wa bo ne se dua nana me ka bible nya botre me nana mamfa bible nsu me ho se me mabo we dua ewia se me okra no me nyanko mam ska ma nyanko okra mam ska me ka cha Ghana ye fie ofo oba na ko fa oba na chi a ye fie bosu ne how eti saade no me krampe was break me kra no be ma me no wote na me nya ya me mfa ne chi ana wo so ka kire me nam si you ni ge ya tram ya fam ya bre ni hu be ma se oni ni gina wo se di nkomoda but obedi nkoma na obi de tare ana e bre no eno ho ya wo ne ko entokwa obi de tare e bre no da me se di pa no de ba minimu no o se because of sadie ninti emema mfa wo no adwuma mma ne ho enam sese be ma ne ba de wo be yenti be ma ne kwa o ma bio no abre na adwuma na be den no nso anya duane amankora na di o se de na wo ye no ntimi nyesa enti na mema de adwuma ba wo mpam mema na Dabi brabi ne ba de obeka sa asem no se woni se obegya ne kunu ni mu animu ya ko fa na nka se Dana bra we asem waka no de bi oba me ni no nati wedidi ade to obeka se ikire no eti die no kan no wo so se oka ai ma me musa wo ade we kamu no kora kire me na me nya bi me pese me busa wo se empre dodo sei eno abodan na se me de me se bo no abase fo muntio na we o wa won de papa aha me busa wo se me yime no ano o e oba metuma bo no ne mfie sei empre dodo sei eno wabo dan na no krai ba ko adano onu aduane ampesi etina bo bi de me ka wo traffic light wo na se me kwa kwaje ni wo se ya brasisi ya wo na bo de ebejo na msiu ti kwa mko shia me na mfo mi nu no msime mi enko krofuma asio na yenko ye live na mse la be ti kodu na ese ensa o ma she pitesi bi na mso me kra matalo mo ba kwa ye de anu eti ma mi di boys na chi no na ma che e ma mpisi na me boy kra na wadi ni die eti bi kwa na mse enam eda so wan wose wode ye atwitwim oto amane ti o twifra kontumbri no eti wono de nyame anim ni ntwantro na mse ma mu no na wono aduane won ton nam bi kra nto so ni yemfa ni na se aduane die me dia woni eti aduane mani an was starting ye wajimi kwasia woni so ni aduane na anka wo ma me no aduane le se ne ye de na se amuna me de me ho me simi ni me na mache me na me ko ye na mache na wakobo nso abawo o me de me ntwantro eti wanam se aduane mi ni wo na anu aye o kofi afama nkwala no na mkoto fufu bae onu ani fufu ni kura msane ni di ye kakra busano ana ikisaka tense me sa ko adwen kwanta obo no sa no na mi ntwantro enti IKA dia wo kan kire se emfie nan ne akire a wo ne dan na atena nyina wo mo ne da dabi se bro se mabono ge idiot munyi atade ne mame atade ne die meba tobo menya no meba oh menkasa meba
meba fata de ma lady no awura je yi meba krache mesrao me yam adwuma according to senior mesrao capture studio 2 get the camera capture mame fashaha dama jem oba afidie ne so sese ye kase ya atade bi eda so tv so eja kwa meboa no na munye ne ye mame atade bi eda so aha ya atade no eye tuntum ena kala bishem ase cream kara bishem ena tuntum no lace enso guso sa wo hwe atade no a ekire nyina tete zipo sad ni nyina tete ne nsa ne nso ho atetete ena atade no kura eja kwa me on the screen eya fako for mame dana atade we ye de ye sei abrewa me da se eya de atade we ye sei me pacho me dam wa adwumam enti oba na no Saturday no na me ho nheda emfa me enti na me manu madu bi de meti asi mayi ne so enti oba no busa am se wo ye nipa boni pa won kana kwa na oba dufie akọ opapa ho akọ da ho amade ache tu di asi mi na woni dufie ayehye ho se opapa na owo no won sa na obetwempena na me se na se be na aka akura free school abo se okọ na papa bon akosisi ni papa dem akonsu amana we aseme so bebusa me ehwa no waso me kwa chi sei wo watali sei menso ni mu akwa wada so akwa di ekra do be ekra miano ada in my court order awura ena eye dai oso wo kwa chi aha nti owo me na me se me pie agye me ho adwane no so ata na chi sei ena ese aha no so ni se no so mu na etie so wata nchi ena tie but e brother wa mo je me ho oni owura yitina yi ose emfie nan ni akire ni omo wo da na oboa abase wo se wo da se meba ose omo wo da na abase ubuse omo ho na nesa omo so me kan kura bile bia ntokwa obo wotimi hwemasum bo bomasum adwum ho Ike wotumi ye sa nyina na ko twe bet so nana why wa hene me ka wona na yak me kana me de men ka me abaya wo se me ai mai bi e fa na ofakosi o chalo to abase o ena me free adwum ko tena ofakosi ni bench bi so ena odi ken e be si me so enfia ya me ko to sata na ma bi ko na ni ya ne ya no ko to ofakosi onya ne wai dai enfia no sa ken now e da nwa se nkori bi na be to se wan na be to ho ken no and the bar was ba bia no for city etene mai bi seven traders ni enye ma chalo to ku afa ai ko so aka kire me se ge wo mo ne da o se na sum nyina wotumi hwe na sum what the better nyina to me bad me tumi aka no kra kire me ntwantro o pe kra fa me tumi sesi amete ase me ade amaye no o se me kan papa wa ye me nyina ma kan kra kire o ge we wonya me bone na wo ti wonu aboa sum na obeda machi wo se wo de mbeto amane yem na o ma me ene wo busuafo mpre okay me ne wo asetena no ene wie se na oba ne ka kire mi o ma me mputi bibi tu so etinu kre eye ba ene baba mi ti abaye se one one na setena no ompe bio two na dwuma mu hokra no mensi ho bio ene one woto nkwanta mapai enura de o ka kire me se gari me tu mi nyai no me pen no credit e ba ko se mai boni ko vanche me so me mo ma me putu to you ni nwie wo so be hia no me se ge ne se wo onen ni mienu asetena no ontumi bi ompe obi se menye dai okay me mausima baako bonidi na faka ne ehwe so obeti ase ayensu ye be bra wanim naka Dina
mesrɛ kasa odomu ani dim wo dem benefo ya bem maame so ayenya mama ansa eye se dia wa na wo ka wasam enti wo di nkan ka wasam ansa ne ya de nipa mo chew ni dwato amo oba no me pɛ no ba ne boni on fan chemi na onye mo number se me ye boni bi ma on san fa me mra ne kwa bi aso o se mi sukra se si ade me se bo no ani din na ka bibi kire no ka odo asem bi a ye hwɛ se be ye ya ye hwɛ fambo ne chemi wate mi do me wo mi pɛw ai boa me wate u jamia me kra be free minsa ma ko me pɛw mi srew yesi bi afa chemi mi de tumpani fu eni one mi show kama bisan bye odopa akumamu asem de masa ya kan de onimo akumamu asem pa mo man nkasa sisi a meba oledi meba so wate ujamia mewu why ujamia mewu me ma me penase mebusafo nyina penase ba me krem no Sunday na me man skat won ko no aduane na me kwa wa anya aduane akasa kakra ba yi me how me kwa sisi oso mpe obi otina oba bi me pe no ono nso se wo mpe on fan chemi non sa no ebisi bie mu a ono anfa drop him na no me kanjira mu mo be chimi nya mo di na fi mo hu se because ese atamfo nya no atamfo so nya me edo ben na wo de doge isa no wa ye me papa wo se papa na wo de aye oni nyina ye enka hwa nisu mesira no nisu me ni bi do me entrance wo so wo mpe wo papa bio o si se de wo papa do fa wa de o mpe wo papa ni bio ndi fa wa de me mo chomu dwato am me ntimi ni nyai abra awura mewura misiro boam wate boam ujam ni be one month kwa mewu 3 days kwa ni mahinga every Sunday no papa se me ka se aduane a ya wesa ye numu no me di bia na obo obaka se me boa because me dwene we no me ntimi kura ni ene ese o de ye ntwa bie nko a mi ni na tun se didi bisano anopa mi kokuru na me pon 12 na me ba awian me didi anwuna mi sane ne didi me nam sa ko sini fie me fa ka me no bisano oso na busuafo mpene so se itina ba bi no no so ntra de ba baba boa me nana ntina wo wiase edina da so nyi ndi ketwa boa me na me ne ntra me de tuani okay atie for mama menso menwene ho na memra na menhunu enkita ho a asem we ye beto aso na tiefo ene mema mo nso mabam bi krachi ode osofo ba kudi na chi bai krachi ode ne maame bai ne maame kra na police ne maame abrewa no ye discipline we ya obe discipline wo studio ha ena ni nua ma nso kan ho bi bai na odo we die odo elastic pa but in the meantime Dr. Hepa Plus abitu and say ya me ne wo ka say se unya Hepa Plus Pavi Plus Boslubia we and eye benada yes se dru benada se ya ne dani mu ehye kire se ya ke kan yo masi ani blow formless ni gu ha utumi hu se bibia dada kwam e ba se ya na lab fo no ya ye yirede ya ni aye di kube be mixe ya ni adi nsuo de mixe ya ni aye nom ni adi kodunumu ato akire ya ni aye nom ni adi atadwe no ato akire no na ye nyina aye keka bom na ye hunu ba bi aye defa enne wona wo ye puti ya ona ankasa kire ye nkwan no na to ye ngidie papa na me da ase na nyankopon hira Otec FM atiefo nyina na Otec oni edi dwuma ha nyina na enne akoye da kronkron enne ye da benada na edu benada mi tie se de wo hye we intro na se no na se enne de se e binim sure nti se yare bi na attitude bi a ese se nipa no nya hodin bi na ade ben dia se wo de nkutokura akokan ebe na ne o eni nti se obi tumi nya Hepa Plus Pavi na Plasmos ni bi no mo a
ɛma wonya hoɔden ɛma yadeɛ no ankasa no ɛpɛ baabi nane ɛde ɛfa wo nso anyame adom wonya hunu sɛ oyare no wo na yɛayɛ hepa plus nupa no de ama wo ɛfiri sɛ ɛma wonya hoɔden na wakɔ so aso atena se ɛwɔ ahoɔden mu ɛnɛ yi si yɛka hepa plus a ɛte sɛ deɛ romani ɛka nyankopɔn no romani ka nyankopɔn a ɔkyerɛ nyame agya nyame ɔba ɛne nyame honhom kronkron saa na sɛ hepa plus so yɛka hepa plus a na yɛkyerɛ pavi ne plasmos a ɛbɔ hepa plus no so ɛkyidɔm ɛma na yɛfie som 3 na ɛtumi asom wo sompa sɛdeɛ ɔpanyin bi sɛ sɛdeɛ ɛnuo no asom no sompa nti no ɔne deɛ ɔfrɛ no 3 som ɛno ano no odi ka ɔsɛ nuo no atumi asom no sompa bi a ɔfrɛ no 3 som prɛko pɛ powerful ɛnɛ obi a ɔti Otec yɛ mu akwanya kɔgye hepa plus pavi plasmos ne bi nom ɛnyɛ sɛ wokɔtɔ ɛmfa so aduro ne de ma wo nti ɔkɔ akɔgye bi na ho nso oni wabusua no nyinaa no ɛnya so mfa so na me ne abrante bi di nkɔmmɔ awie yi me enter studio ɔsɛ doc mate sɛ yɛ na yɛmpanyimfoɔ no ka asɛm bi sɛ deɛ wobɛdua no ɛno a na wobɛtwa but ɛkaakra bi ankɔ no de saa bɛ no a mma mu wɔ nabrabɔ mu ɔsɛ ne maame ne papa de ne baa wiase no nyankopɔn adom ɔmu dua akwadu de maa no but onyine no ho sɛ saa na kwadu na fifi nkruma wayɛ kete nana asɛmasi o na ɔgye deɛ obɛtumi ayɛ biaa afi koraa deɛ Assyria ne Misrim ɛna ɔde ne ho kɔto wɔm so ɔde ho kɔtwere ntentan ɔse wanom nnuro China ni na ɛkɔma ne nkruma na da ne kwadu ne bɛyi dabi no no ne deɛ ne koraa te sɛ ɔno nkruma nketenkete bi na hɔ on a normal day wohwɛ Ghana ni sɛ ogyina hɔ na wohwɛ China ni a hwan na nka sɛ bi wɔyɛ sɛ ɔboa ne nua ɛwɔ nkruma ne so on the cold man kwadu a na wofo dua ma no ebenyini ma no nso anya so mfa so a ɔsɛ ɔhwɛ a na ne bra ho en waye nru akɔ hospital sa but nyame adom so e fitani good ti fitamu ho ɛna ɔmo kyerɛ no formula ne sɛ aya ɔnom hepa plus pavi ne plasmos sɛ onya kwadu obetumi de bi ato akyiri sɛ kubensuo nso a ɔmfa ndwodwo ne kra na ɔsɛ nyankopɔn ato nso pa agudie na wofo duae ne so powerful no no atumi ho sɛ saa na utumi kura aka sɛ usum body a sum kwadu very good statement ɔsɛ ni mu ɔden pa sɛ body ɔno aya sɛ de si ɛden no ɔno atumi ho sɛ saa wo nso good and utumi ɛfa na saa nso edi so powerful mesrɛ sɛ ɔbaa bi tie mi a mɛma wukunu kwan da sɛ ɔbɛkɔ akɔnom China duru say system na ewom no China ni na dwu nyina sanka mɛma ɛwɔ Ghana kora ɛbɛ yare ana ɛbɛ wuwu no mo bɛfa yɛ nneɛma edi so yenso nyame ama yɛ na hoɔden sɛ hepa plus pavi plasmos yɛ nom not for sex na emom sa ahoɔden free tiri so ebesi yɛ na ase no nipadua no betumi afa ne ntoma papa efira na sabio sɛ yɛ adwuma masika ba yɛ ho yin so deɛ yɛ nyakosua ba ako bi a ya nom ma na twie minim yɛ hu sɛ sabio yɛ betumi anom nsuo nso ɛde agu so good ɛna me de me personal line na ɛto dwa ebia wo ti Otec oyɛ oba fichi komu yaw ena wo go through ntienne said the day yi enya nkra ndru baabi yi wakeka painkillers aboso because of fichi komu yaw obi nso de no eba nso emaye obi de 2 days 3 days wa wie obi nso ye family planning ewie ye no 2 years 3 years be mfie num ni still oda so go through asunsunsuanso obi ha nyina ne se ne to ase na etwetwe no said the wi aboyi ne to ase twe no ogye ne ho baabi obi afotrotro na dwendwen nyina ne se obesi krobesi den no asi afi obi nso de se yetie ma na mate kra de ne sabo kam yes ne yema hye no ho mete bibi kakra bi na nakoma etu obi ha nyina ne se ne tie ye ne ya na ama te se onte hwe ontumi nya hwe all senti obi ntumi ntene ne mu obi typhoid nti ogye ne ho baabi anye ne nyina mu no se nipadua ne nya hoden a utumi edi o house nkunim enintina hepa plus pavi plasmos ho adanse no esura na eko na eneye brand idea de bema da no aye complete ne say ubenya hepa plus
pavi ɛna plasmos ebia pɛso frɛ doc me ba no obenom ne sei me nua bi o SHS aduro no kra no menye ne sei no no so watumi anom bi capsules no me ne sei nsuo menom ne sei doc me kunu kwadu no de beto akire sei ana se me ankasa oba so me pese me dia tadwe bi eye bibi kakra meye ne sei blending yi kra no doc meye ne sei bibia pese hunu bia no o fra me number si a meye saa so e dia ma wo me number o fra me no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa manone dansie fra manone be wonso pese unya so mfaso awo ho asem woni a se be infections woni a yare bi eteti wom obi okro onim ne haw no doctors nso se onyare but onu adi adansie se onye oki onyare nso wonte apo nana nipa bebre ewo haw no kro o se infections mo batlache nti at a point no na obia suru ni nyonko obia nim de odio how no oya suru oya ababetu system nim because be man nso fita free ne be mememu ye ne ya oba ne so sebe enkane sebe egusu gugu no ena omo treat akọ hospital anu munura mpese eko nti adwumam ena obi ka kire ne say hepa plus pabi plasmos obetumi ne yire no anonom bi say ye how na o kan nko ade a all those ache atnom so ache but hepa plus pabi plasmos eboa mani pedua na ankasa ene yiri ne ho nti obetumi a doctor no aya o ka say obema utumi de kwadu atoto achi oba nso tumi de atadwe eye bibi kakra so ne yire o se kwanya o how no fa so efiri ho no wanom hepa plus bottles 2 pabi bottles 2 plasmos bottles 2 the same so for oba no ena ekọ saa no omu decide say omu twen ahwese ebeba biewa nti for be 1 month ni omu no mu aduro ni bio ena ofre me ebisa me se doc waduro ne de se de anu enam che se yedwen ho ayente ase me ne me gire how we ni we na etete na over 1 month ya hwe ne ye hunu bio aduro no so ye no mu bio ye betumi atwa so anomo ana asem ni nyina ne se ya anya aduro na ama yare ne mom ye se nipadua ne benya hoden na yare wo nipadua ni ma enu ankasa ehili ne ho good ade ne se o ma yare mpo ban sana wakope hepa plus and the drugs to biemu obenya bianom me numbers ne 0542 77 85 8572 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa Manonia 0542 807 907 0542 807 907 Mesre say me sorry ene brande die when to me anya hwe amfa mbene ho no na enye se hepa plus pabi plasmos o kwaji bi e ma wo ne wabusuafo enya so mfa so ebetumi a anka ofra unua bi wadamfo bi obi oben wa sabe ekana ebekan no ubisa ne se ne ho te sei obviously obeka se nyame adom oka wi abisa ne se wonya hepa plus pavi ene plasmos ne biano mana se onya binom ya mesrew sere ne se onkope binom se be ya yenyina ye ho be ye den obema waware oba nso a waware mesre ma enye adehiade
said the bia hepa plus pavi plus must be of you. Never feel how you're dead. Okay. Or bounce with me the nataju be actually near Macacra. Okay. Now the moon fronco aduma him one any munko hese. Or sure for Reno, we see no and quite saying. Mona. We see a call funny and funny. Yes, a cano. I'm a man for crying a barber shed will be mumana cum ninia. Yam penisa. Debbie. Pese hepa plus pavi plasmos. Eshema. Good. Yenya Hodia Judia when you conya din. Debbie. Then I was so dear. Oh dear. Banasamaria crowd. Dano have a cuckoo grab and never call it. Hepa plus pavi and a plasmos. Sound the hot send resource. E ma die nyina dibuawo na ma ni wie wo yie apomuden kwan so medas me number is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa Manonia a 0542 807 907 0542 807 907 I say a Hepa plus Pavi and a plasmos. Monica doctor. Medas. Ene ensemwa onso ode aba abesomo yen. Arofo Dr. Ebenezer Ajamai, the founder, the CEO, Hepa Plus Pavi Plasmos, Ebenezer Heba, onom na de senwe mi ensenya ba for your general well-being, choose Hepa Plus. Enti o de pavi no na wo de plasmos no enyaka ho a baby aye din. Baby aye to nwe bia sabre ya me na wo ka se wunya bowura mu a ade nyina be di aboa wo na ewie yiye na ede amount obefre no sabre ya wasori eye 0542 778572 and 059 13678898 ewie momwa mena sechedumasi rural bank fonso ase sechedumasi rural bank plc eye sika korabia sabre ya me ne wo kasa wa afidie nsu adofo se wunya mie wa account e wo sabia ye ya mana moto na kobie account se ya e wo se chidumasi rural bank plc kire se onum nim sika sebo ntoto ye papa emfinhie aduanan numnie and still counting and one more ye sika dwuma besi sabre ye o enti bebie wo current account bebie wo corporate current account susu account savings account me bada achini ye bie de man kwada no to susu gu kwada ni tri so akwada ni nyiri nru ba bi no wanya sika botene bi de boa na wo nkwa ahukire mu wo hwefo no ye fixed deposit interest rate ni very competitive ye money transfers ahodo e na wo pe bosia nso a se woni edi dwa onua bosia no ye de bema ntentem odihie bi afrim na wo pesika de aye na ho kira babra ne ma bosia ni bi akuafo mane mema monka muhumom de afani group loans no na wo ya aban adwuma yeni ana ankora adwuma yeni public ana private worker mo nyina no ye mam workers loan ma mo nso mo de ye de mo nso mpesa mo de ye wo ba ko bi wo ho a ye friend smart loan na sa smart loan we no ye wo ma agi wo market ya free controller anko an ye de ma enti so ya aban adwuma yeni na ho kire bi aba wohia mo wure bi de atiti ho ntemo a wo de brase chedumasi rural bank plc na ye moawo ye number nie je freyen ade bia a kire wo so ne na wuhu ba bia wo mfamura no sika korabia ni sika sem ho ntutu ye bia no ono yenka wate na yen ye ni dunsinia ye soye abrefo number ne ye 050 168 2737
ɛna 050161792 yɛwɔ Secheduma se branch no ɛbɛn Secheduma se dwa no adwura branch no ɛbɛn GPLTU dan no Kenya se branch no kwabere Kenya se ya yɛwɔ abrosa se wɔ station hɔ a yɛbɛn Kenya se M school no anwonaga branch no ewo jeni dwom kwa aboabo branch no ewo post office n'echi asonwase kwan ne so tafo branch no eben club 600 mofre true ye ben no ena adum branch no ewo boss fm echi ho ye wo mobilization centers miensa ba ko anyinasu in the adwira Secheduma se municipal ba ko ochechewre in the afidya kwa abre north ba ko wa didwan in the Mampong municipal yen ye bank with a vision enti bibia ni a odi a woni Secheduma se Rural Bank fo nkasa na de wonti asie bia no ena wie wono be kirikiri mu de amawo arofo ansana ye ne Dr. Hepa Plus ekobonkobo no na eye adesrede ena Ike ode to ne dofo papa bi anim owura yi nasem ne se ode chawpa ena ema ababa awa no ene ne nsemo a esese woka de wakabi ye beto sempa ne ye de ama awura no na yabusa ne se de owura ne kanie na wono nso esomu sei wo Ike wo asem we ya wo kan die pa na kire se wonu hunti a wo ka sei because kwa adu age de bo wo no eye kwa adu a emu ehu ye sese ye chew nti die na kire pa se wo de wo kan wonu hu na wo ka sei kire ge no kana minti esa kama no ana ase bibi se etimi eye sa dia mo ni mu na me hyebo se onye mo number ana se ono fan binum sane bi mo ono ambo mama ne minum bim wanim nana piao minum bim waja insane nom minum bim so tese insan papa bomani mu a o me kan kire o on trane baby minum bim na wo hwa na kire wo nsanom madam fu bim o ye namfo semo ho minima me wadamfo na de na e wadamfo bitumi kire wo nsanom sa time no ayu ye no kwa uni mai akosi yanam ne ton baba makwala ebi no ana mali dimi ko no nsa e free hono na utwa na azimi twankete ono gra mene ne nam kra busa no minim sanu 5 cedis gra me di free no nam di ato na ye de ne ka o ma utumi kotwa 5 cedis no se bi wa mi ko di ya na wa ntwa bia untumi ndi ba isi am timi num pim okay ma 5 cedis you do so 10 cedis minim sanu o si gina ho twa me mensa 20 cedis minti no this free mu ano da 15 cedis minti no na ada na ya won so de ma no they want ase ono be kunkun okay se ye owura yi ede asemo ato anim se ne yete no on de wodo o ka se wu ja ne pe ene ye wo no wo kowu enti wo srew se tenase na onene ntena na de asi ne binsi bi o sempa usum sei ma memra oso na medam wase ensano no no a na otete me ha me ti so no nsem na me ntena me ma na mele bi ama sa mele na duru ansa na meti ase mati ase nko bo ma me papa ma na de on beka no so mehu me de afi beto do so waya na me de ahwansa o de se beto do so afi no me woni se me di agro onya waya oja waya de ame ne betena onya waya na me hwe so oja ansa na mpa nya sa ifiri akoya wo sa akotwa okotwa no monsa ble bia oka papa ya ni mo yi hino min twa no ntro timi so me ma me ennan so onu nsa bi me ma me timi tunu fo sa na o tumi ko so ma me na nyina se ma me tunu fo na ma me esu no no susu no aka che ma me sa onu nsa bi eni ese krokro da jo bi na apese obeyeye se wutumi kosu wase nyina nim emiye tuufo na wase isu na unsu no so ne nan se wajai ma se ka kire me se me nyana me sante ayi adwendwene ahro kakra ka ntimi jana twansi a eba me no se ne se wonom 10 cedi a no 5 cedi na ada na satam no wanyai kra ada no wanyai kra etesi abeduru mo nimu ne de minum bi ge ne se
say what the afeko 1 year and na to so say wo monitor 1 year no na say wa num biem ampa de a o ne obetna uso say say yeti wo when the mama me kwan me ne ti wo ba nsan me say so nsan pampa o bani ma wo no to tumiri oh mama ka de yin ame na wo ko tware gare zo dabi ono zana zabe di geli sa man for tware gare u tware gare a me kwa me nim nsan no za no akura nim alomo ba ku 5 cd ezo me no ma na say okay shamene matiefuo nyina bo e wa afidies obebo din me ma me ntwere me ma won twere me si bodi nyina na hyebo se efri na ekoi ensa de nsa onum biem na waka sa asem wei enam dan na nti se wonum biem a dan na ne wonjai ka hye hobo se tiefuo nyina bo mo tiefuo asema bedu na nanim enne tiefuo anim oba ne se won pensa me no monsa na me ha no me sire tiefuo nyina ifiri na de ko no betua nsa wo station ya o nanamonim me num biem oba na emra mpanifu yi ho no me report se bo hye na me hye no me ni so me hunu di ompe sensa no ompe ana me no monsa so a me ne nkontokwa ba isi ano wa kire de ope minum biem tinana ani etiefo mo ami okay we Ike boshe na Ike asem ba ko pa nso ehia mititire pa ma mensa musa obio waboge we dua nana da bi opakura hye meda na me am pesi kamera bosi amra na eyi ompanifo ba ko edi meche na me yinu obey ka ho na yinko hwehwem obedi medi. Okay. Krachi ba no de ninua sofo edi na chi obabi mekone ho. Ansana no mesre mo anidie. Ma bedwafo wa ha enatiefo mo nso mo bebam. They say dan na say onu nso fra busuam enti baako Krachi nyan sanom ne conditions no mienu okoni nchi no akobo ne maame ene na busua nso amane miensa ode hye 1 year ene eto Krachi so monitor no hu se ayeye dia na emum still otokoso dia ene litiate na Ike gay sawo wakono de ene 5 series ya obetwa minum biem minim sane num di minum na me ya na ne kra so mpe dog ne nya oba no mitumi ensa no me hunu di hompe be hunu so ompensa on ha dwuno ma me na me kono me sane kakra na se ge we jane na na mitumi nya no ne kra de e ba ko me so kotodwem wo wa bi me na de o number na mpanifu yi number se wo tisen sapampan e bom anuma mi ya meka se ko tokret no tumonim minum bi ge jane na na mitumi wona he me kakra wo nyesika se mum but medidie mu ntari se mi ade ana me so no anso nim se nso mitumi boa no kakra Ike mi ni bi nso mitumi boa ge jane na na mitumi mpa chew na oba wo so opɛ okra ne da se no no abie na no se ompe obio jane Ike ontumi me peno me dono openo me ne tena gra me fa na chida okay ana so fa ma chida etiefo ne awarefo amutie mu amotwempena mo nhade bi nso ewa ha ose abaye on ha dwen muntie saasem we yo saasem we oye oba na waware oye oba na wo twempena tie saasem we Krachi yire ayire na hye wanko na woye ne ho hwe nye ye gewe ha dwen edi so oye oba na wanya be ma sumdwie na emom oye ne stress ne hawa madam forget it. Oh no, da. As again, ne hadri. The underlying word is on hadri. Me try me one munsiaba. Abidra for bebem. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Plus Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling.
my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pi ni menti ase me do. Tie, Hepa Plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pom mudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear drone di pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nyina. A pin for about or more manufo. And kwada woni mfie du mienu ka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadia won't be a chram. Oh, na edibe pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De me dia sie wo an say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya man no mo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi ani ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye du mienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA aje adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me potinyi fo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuan nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabanu ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehumba. Me ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adrun kitinkiti bia se wota free ho a se yare ni stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema yemre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture essa sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduane mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic ujidia jonkwa owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie
na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba kokra die enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojo da aban heye bi kohosie we di oponko pedentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pa hene no se me mochira akwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa wofa na se break kwesi sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wamo nkwaba mu wamo anya branches makomako enwotwe ena wamanya eye 3 mobilization centers ensoso aka ehon jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wamodi mu akotene eyi na wamunyuma pa wamo eye no ebi enie wamugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wamo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Wamo Eyebi Ewo Omo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amedebetire Jumemu, na kwambe na mefoso amesabekebi. Omoma salary workers loan, public and private nina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaye juma efo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omhihye no ho pa. Ne me hu omachi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asoase kwa no so ho a. Post office no achipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adidwai omo ben health center no chechire afija kwabre omo ben police station no enu ntisa ya frefra 05016827737 ana 05016179224 Seche Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Ebusioni bibi na nsemu odie na nka kosia na disua nya crown na so rade ya dom frames bookshop and stationery sadaroma. Oh my god mebe always say brofo se akono ebi a obabi homa sua kofon na opese osua homa ana okinkan hu na de yi a ni nyina frames bookshop and stationeries had books no chapo esansa hey ya ne headquarters no efrim motofo aso me kire crash ede kwa kosi tertiary level books nyina bi wa ha ma obani sua de na bibia ntumi nya fine OPGS approved textbooks ni nyina ahaya exercise books no
notebooks, pens and pencils, Natara, Big and Darkus Brown, Afe Bibles, mathematical sets, poster colors, crayons, dictionaries, Nina Buaho, Omadiana Bra, Nahadi Oba, Wenibe Jikeke, is on the say, O my Bian Punto, Agent Home Siaso, who Pebia Tuabra, Yadema for Aquadan Empo, or your Bonfo Kalata, Faoba Doye, Nobe Bima, Frames Bookshop and Stationaries, Yaw Kumase, Asante Mantemuha, Anywhere Clinic, Abrunsa and Roma Hill Asemana Mike, Odo Tobri Rura Bank at Chiwanumpe, Fresio 055-8474-607, Frames Bookshop and Stationaries, Books in United Headquarters. Hey, said the Dr. Foku, while Wilson Wampa, a bassy I didn't Bunyan, Essa Yaredia, Dr. Edia, Pagini and Papa. No, Bruan, and Wakasaka. Of a Quonku may say, said the Wushia will be now a ton someone 10 times. Oh, no, George, we, and I say, oh, be our Dan, no one did do on them, or be our Dan will be never down and Nemua. Miss Roya come for Dr. Foku, her backland Kifamano. Now, Dr. Foku, the owner can once a match me. Papa, they see him the dada, or be a pesa, a citre, and I say syphilis, gonorrhea. I want some cry, dry, say, under the yakan yam quota, Papa, ebe yen 10 and Taman and Sakanadia cry. I wafa, as someone want me come here, Dr. Foku, say, and say, Mammy be our dash you, my dinner back. No one your stroke, Dr. Foku, fire and move baby about 190 swan. Mammy now, sorry, I didn't have 190 walk. Oh, beer, ne to a sintini ya, ne koto J, and our friends will be any sissy dear. Dr. Foku, boy, so I meant Nantisubia, or no one a person what that them. And it's a serious Sikadia Yentiminko. Oh, for Jaya, now Dr. Foku, and him the dadani dear. Sikabi a crow be what the qua. Dr. Beshow, no one a drew. Now say, cry dear, or so could Sagana Cardia. Oh, but I are a Sabia Honomua. A Kabia Bebobia, Ghana card, no be Femufa, now swords Yafa, now Perry, now Pedia. And the Munchaman, I'm going for Friar when you say, and Tnase, and my dear queer brother, Dr. Foku. Or for China, who can be beside a number of their man 0242 155 935. And yet I said Dr. Foku or Petty number 1. Who for Kaya also be so a channel more, bridge and so one more. Why you do frequency, adequate fiada. Adolfonom October eya bosumi ehwehwe baby anu fumo se djua bia kwose baby ana eya pink month. World Health Organization eyi bosumi nesi ho se sa bosumi ne de obabia manenya wadihia na pomode djuma yeni ehwehwe no fumo fama wo se de da ye afibie mu no by Grace Medical Center ayaresabia yehwehwe manu fumo on the 14th of October 2025 anopa no nwotwe kosi anwumre no 9 eda no eye benada 14th October 2025 anopa no nwotwe kosi anwumre no 9 eda no so yebehwe obia jonso mu yasa hwe sichedodo a ewo mojamo metro sugar level wenyina ubetia 50 Ghana cedis pe entisha no so nefa ho djudwumadie ni mo by Grace Hospital ewo Kumasi Breman DVL ne nchan pe osai kwadwo area hwa DBA ni amienkasa 0244 97 68 05 yebehwe wanim. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of 4, ya babio. Aha, ya 102.9. Aha, eye Otec. Asem Beba Dabi no ena wasugusua. Ena wiye utie, ena wiye ohweye. Ena wiye kwadwo ko Royal Enterprise for Nyankopon hyiramu no onyam kese. Adofo onom ne de okurasi ni eduru no reko heba mixture no eye wonom ene de aba. Eduru amekan eye duru a sisisi yade brafo bi dawso a wakon enko se unipadua ni nyina yie enti yade ta bobo wei obi ho a ne nsabu na twa obi de ye koku obi de ye pressure obi nso ntinimu twetwe no obi aye mrempam se wunya reko heba mixture no bi na wono nomo a bibia be ye fine eduru amekan obehwehwe agya ko Otec finfia ha obenya bi ato okọ Time FM oboasifu FM otachiman edwoso aponchiechie ni mu ubi ton reko heba mixture ni bi wo ho promise heba ewo Irepa premises mu wo Paul Sakeba umrum apidank Misty heba ni nyina umrum ba bi eto aduru bi akọ na akasa wo pe reko heba mixture ubenya bi Freyen was 0244 47 0067
0244 47 0067. And then we have Voltage Real Limited. Yadi ye tu nsuo. And na utie mi a baabi a wasi ufie bia. Sabe ukuro mu ho. Mi a medi nki ahye bo se me pe sponsors. Mi nyanya bi pe me kwa kutu nsuo wo twapiase. Enti onso dwene ukuro ho na pe sponsors ko tu nsuo. What ya say? Enti ya kan Voltage Real fo nso na mema won ya boa me na minya me sponsors ni wi a makwa kutu nsuo na me de ama adofo. Enti sa wonso be hia nsuo wo fie ekuro ni mu adwuma ni mu ba bia wo hia nsuo bia no se nsuo adwuma na wo ye na opesa wo de ne danso wo de no ye de ma manfo to a eya ma Voltage Real fo metu nsuo mfama wo so wa man kwanchen fo bi nso akotu na problem abamu a fra yen ye beba besiesie ne kama ne de amawo oba ahojo da abanya eho ne main office ne wo sunwai tachima ne do ma nyina nso ye won krabata ye number e ye 0244 29 9520 and 0266 43 2210 and now we are Dawood Herbal Hospital eye sehwini doctor no papa ni waduro adofo moma yenka de won yankopon odoma nkoma chana de no wo ka ne ho asem de kire nipa ma de boa nipa no aya na ye wo se dua ma yaresa na wie yade be na etete wo yade be na hawo wachini eyampa usika de bi ahye eyampa nanso setede yade no enjao obreo onua nyankopon wa ma Dr. Dawood adwen se woni no hia wo Dawood Herbal Hospital no kure me se stroke yade na aka wato fom a se ne wo ye bi wa afijase ma SDA Newtown branch e wa afijase frɛ ne bɔ na ba so kire se ye o ma soreba eno hwɛ ne ma ne sɔre ye no onso obɛyɛ ne saade ama wo se wonso de ye esikire yade mojabroso ana hepatitis B enamu yade bi na wakotia ma tena wo so a wako enko wenya hawo prostate mu yese ayekese ana ye de robe kwa akotum eye ulcer bi ana waye mre wo mpamu a papa ne waduro tata hwe ya wode ye ho adwuma mu asisi yade ntimu hoto no bra Dawood Herbal Hospital se wo pa wo na sa wo ne ma bra papa ne nhwehwe mu ni hawo ne mfiri ho na tumi wo se be ma wo so be ma ne da fom bam ewu wo so ti ase adenti na honam wakwa ne baabi wu oba Dawood Herbal Hospital ebe peja edwoso krapa edane yenkane na Metro FM ni wo mu no sa dan no amu na papa wudi ne dwuma ne number eye 0244 886437 0244 886437 we make comfort simple plus brand no na media mawo adofo ade share se ewiase uyi taku na wo de akwa akoto bibia eya adwene hu se sika no wo brai na unya yo ntimenka se we de se nyehwe eye hwe wutie me no ma usika hu hia o enti wanga na sidimpo na wuyi de akwa akoto bibia eya ikai se o to papa no preko na nei wo baga na maimu a amanfo akofa fake edi abegumu dodo fake ne doso enti me ne wo ka say simple plus brand no mekanfo amawo se bafo na accessories paade ya entwa wo ho nko baabi a kire se woni a ahye da krukra akwa mayaye papa no eye simple plus de na wode abagana ha no o se me nana Krobea me ya Ghana ni enti adenti na me kofa adefo abeton de amaminu Ghana ni adofo ofon no se betumi agina na abodwuma yi a ne charger ka ho se we anya charger papa amfa charge wo phone no a I'm telling you today so phone no na ho den beko form obi ho use Samsung obi use Android obi use iPhone nanso charger wode charge sa ne iPhone no ensese nko de charge so ba omunya daje kire nuoma mu kire wo simple plus for enti choose wo mo charger sa wode ya wokọ na wokọ pe charger to nya simple plus de bia men to onua simple plus na gu ho me dia me use we ni ti no egu so simple plus na wokọ pe battery ya wode show phone ni mu sa nya simple plus de ni bia men to se wo kope power bank
na wo nso ayusu na nya simple plus de ni bia mento enra wo ma me chargeable fine bi wonya charge yedum light ya ebe bon frema enti wutie mi ya simple plus de o na wo de wusuro heat ebia yeta dum light wo mpotamo a kotonu bi na wa charge yedum light ya besa bon frema kama mesrew se wo pe protect se ye kama duro ni wom o phone ne behwe ho empire protector nimpo na account screen no o pe iPad o pe cover o pe hands free earpiece ye kama bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset menko baby simple plus de no eno na ye papa baby a wo kwa akoto bie no se nya simple plus de ni bia mento phone accessory bia wo hia bia se won so wo baby na wo hia bi se bia se hwimam ofenso bonomam enkranmam tachimamam wo framam baby a wo bia na pese yentu ye nioma ni bi mfa nsende wa odi usikaba na wakeka nioma ni nyina a wo pe no ne ya package ya bag ne de wa de abrew won so a wa santiba mu de ma na ma otuna betu bi wa hakoton won so wo pe ne nkronkron so na ato a bra ye nchen na betobi kumasi ade hyeman ha ya ne wo ye ne Dr. Caesar so ye no eni die ni hwa simple price charger ni binie wo ko to ne nye we bia mento we na ye papa no ena wo ba KJT a ye ne KJT Dubai G2 no enso na ye opposite ye numbers nie je freyense se ya ne nkasa ye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241709636 unya first akuma we ya simple plus for ebeje so no be kasa de won tiase no awie ebe chirim di amaw and awurade fie heba center Dr. Mankwa onsu nyankopon nhira no onya okese se oba krolombosie red park ho ne yewo ye kan onua se yade bi abefri wawra ma ye ohwehia enye ya brada bewura awurade fie ha ene ye wo ba krolombosie red park ha ya ne yewo se wanya hawo timu a papa ne waduru nwanwa wode yetirimu adwuma enam yade bi no akote a owaduru nwanwa wode tenete se wanya mojabroso wanya asikyire yade etwere yade stroke akanwa to ho waye mrempam omensese nkoye wuntirimu twetwew osi wo ye dunsini a oso ya brefo be wurade fie ha na abenyu awto ne number ye 0241 09 3915 ena 0549 206633 onyame wo ho heba ye ne akofa basanu pa no enso dia badwa so ena wie wutie mi se wo ye obi asebe oyefunu yade ka ne ho na fie gya dum mesrew kope basa heba capsules na memene wa wo nsabuo munye wa sebe oni oba hia enkoyie obi koko tumi pai na ne ho kire no yaka kire so okore soro na infections bi na eteteo wunya basa heba capsules no bia wawie ene wo basa heba ointment eno de me frɛ na bata inku kire se sa akwada no wunya basa heba ointment bi na de srasra na asabra nye no asra monye no entosi mu no pampers rashisi ebi mu no ahohye ntumi ntinsi akwada ne so eya abata inku basa heba ointment wo panyini wadwuma denti miemfa bi ntwetwew wo bedama ho atɔ kakaja ya wonsa na wo na moyura fa bi to so ebe yi na firi ho honam kankan wo so afa bi srasra ebe yi afiri ho honam woni nsansa nyina na yi firi ho ebe yi bibia ma ho atɔ ebi eto mu bi akwa abasa nu pe obenya bi ne no ma anka se ne eje frɛ no uhia bi na unim ba bi wo be kyerɛw ana se misa bia no ka kyerɛ no eye 0244 267725 0244 267725 and now we are grow fine herbal tonic grow fine yo den eye duro na se duro we eye digital herbal for na akofa aba eduro ise wunya bi no mo a onuada sani eboa pa mo amanu mu ato amuntumi nidie mo a mo nsa ne mo nan eye titiritie mo edura anadwo amuntumi na mo besori anopa na mo honam ye mo ya obi ohwa a ne nsabuo atwa obi nso de mayie obi de baboro so obi de ba na ye ne ya to grow fine herbal tonic eduro ne ye pa grow fine herbal tonic baby atu eduro bi abenya bi wate
wo yare na wonom sa aduro wo ye ma necessary vitamins no ma ho tumi tɔ wo ntam aduro ne ye wo ba Otec FM front desk ha wo benya bi grow fine aduro yi ye no manie bibi ni a frɛ yɛn ɛyɛ 0244 59 6532 0244 59 6532 unya fresh ahoma wo ya yabaje wo so opanyini wo did say but your friend Reverend Jones ewa Reverend Jones ewa wo de ne krachi but your minu no sa asem wo ya ekoso nyina no de na wadwen so kyerɛ Reverend but me dance me kyerɛ utiefo nyina na ma kyerɛ me papa Apostle Azai Kibuate. Okay. Na macha member dance uti. Okay. Kidu na funi nkutu. Okay. Uti. Pacho me dance ne akonya odi amame. Kakra mi wo kan se. Senia minua no e ka no asabo mi pusa. Minim asemkra me kai de e de afa ho. Che se ensan kana no a oyedin. Sense kana no a do obeye no ade na muntu de fuso nyai papa onu ani me ko ne wife kra ho ono e motivation e kra den e ma me ukọ a oya no de ai den o de achew papa fako na madana se me bo me bra aba ha okọ adwuma onye den o mayo otimbo mko adi kire nse bo a oha me oba ne bobi kire wo o ka kire me ntwa toro o ka kire me se bra kwa me so kwa me aya o bra aya no e den oha me adam so oha okwan ben so oso no obi di nkomokura na osisi owadwuma mu na se obi abana so ekro ba ose ompana no adam se oyenu obema sa oyenu kunu oyenu to ba kan se ma yeden ma ba aya onye den on frame bitimi ni hia kan se ensa na onom no anya de be yeden ebe boa ugidi se bo hye ya wo hye obejai bo hye na wo hye no ene bible kan yen hye bo sa o bo na wo hye se wo hye ya wo se wo hye no wa yeden no wo jai se ya mansan nyina nim ene wo hye sa yeden sa bo wi se ensa no nya den unum biom hallelujah ewadi nhyira so sa se ensa no so nya den onum biom na ensa no so de bi kana no se kim mama ba ni na yeden o be pese gay said ne o ka se wonom nsan bio ene ade yi enka na busua nte ase se obey ne unua insan tena bio ane de ne nyina wo abusua no ho ane nyina wo ba no ho mitimi nhyɛ oba no kete se one ne nye den one ne ntena ana wo hwɛ ahyase no so na wo kana oba na boa no kwan bibire so oba na kwa na wo ka boa sika no a ode akopeda ma wonya bibidi utai den uti ato nti ade a odofo a wonenam se ompe no ɛsɛ wo yɛ den ujai okay mate besan ba so enkomo ye dia ena number bi efrebem jataba pebe bi tena mam ode tena girl na seat ne so mame number no last number 669 669 enipa ne frɛ ye no ɔse ye frɛ no Nana Bema ɔse ye frɛ no Nana Bema ɛdi asɛm na Nana Bema kro no jataba ɔka kyerɛ wo ana ma yentie tiefo na ma o makwaba mra Asem Beba Dabi so krachi tie di ɔka no na engineer nso ye chia na so abakumase. Oh wow, very good. Ene de ene na na engineer Roland ose akutu. Okay. Highways. Engineer, very good afternoon to you. Ya chiao. Oh yeah heavy pa. Oh yeah heavy. Good. Nana na asem nyina ne se papa ye ni fiura one oba ne nyina ye ni fiura. Ose krachi. Ono no ma. Ike to the fie. To the fie. Okay. Na se ye ma omo kwan no mo kabo mu a oba obetu omo nyina frifie o. Adai. Fisa branti subu ne ban a wodan na di wo fie no enye. Abaye yi maame abe bodu ya kra wo ne fie. Sana na Bema na ka kyerɛ amomo ye ma ne dane because of their treatment abranti enom sa ode awrai faso wo fie ho. Nti se sa na tie na se sa onso be kɔ control no akutu no. So omo ye mo be tena fie ho no ye pene mo ka bom no be tena wo fie ho a obam ya betu abranti. What nkra wo fie wura to ba. Na namba jomati. So what nkra wo fie. Me too. Nansan wase be bodua
enam kwan a wo de obey fa so me fiofo fiewura ka ho no kama ne dane akasakasa kakra ne bae no ko yi no okoma obebodia maame no maame na obebodia o maame obebodia obebodia ai oba u fiewura anka nkyerɛ sɛ wase abebodia ma na ama na dane yo me de na me ni ko u fiewura sɛ ye pene ma wo ne gay tena o ma wo ne gay metena ni fie obi o kyerɛ sɛ wo kodom nsa de o de gay ne famu no enye nana mpacho gay no ntimi nche bie mu oba me ho me no ma efia na obi si mame mi ya so ma bibi mame a ana obe mame o mu fie busa no sisirase ono ti me kwa na mete busa no ni okay dear say o say ene ya ma nka mom ya ka bom a fine mani o mu busa no o we ke 2 years papa no o be so ni mi ko ma so ni nkomo nkomo die it was me penasem akokora bi so be o se bien premier nka mom o ono na wale obale ma me o le hu ni ma me ada na ho nkoye ge ne ho ade me yesu nti me yesu na diske be so boto ma koye nti nya no papa me ne nkasa o me de awura no je jam ne nkasa no o peni pa ho nsam keka me mpe o se oni ge yi ka bo ma wo tu mi kro onye ne tetem papa ne ne tetem okay mama ne nana bifo enkasa enepa adam nim se ne se ne ye yeho ade ehwefo me wo chei Emmanuel ewo manim ha na nanabi heba onom nanabi go heba mixture ene nanabi go heba capsules no enu nti no wa ha opanyini ene yahia idie kire yen die nti a yen koto nanabi nroi mchira atifu nyina die nti a esese obia ekonom nanabi go heba mixture capsules ne se wanya enam yade bia menye bi mfrim de metimi aya film ye HIV enam yade bia wonim bia wadura ne na bi go e ba mesan capsules enipa no bi anom no bebre sanse enu ni de ye ti bebre to obi kwa se wabre wonnom aduro bio obi se won sen sika enkoto aduro bio na nana mo mpenifo ne bu bebi se ekwan na wasade a ewie wo aboboa no me se obose se de yade na atewo so bia no ni nyina be kwa kopie na bi go e ba me san center anim ko na bi ho na yade na se de ate bia no se wonya na bi go e ba ni binom a me se obose ho beto na wotu etwa mu no me ba me ne mo kasa fa sefres ho ene de me ne mo kasa fa kramidia ho na me an kasa ma di suamu no enam yade nyina no se mi HIV flu a de nu ho pa so no na yade bia e ba so a ebetimi atekiu be 6 months na okra no se wonya obi a wo observe ne ma wunhu esanse sabema ene oba akosia na oba na obi a ata 21 days be ma no wanya bi na ne symptoms no ayade bia ehu kakra wo hwa obense wanya sharp pain bi ojonso obemam na ekwa ebetime du be 2-3 days kwa ebe 2 weeks kwa na nsama bio wo hwa na saba na ekọ eno de enyansa na eba na wo hwa ojonso na wate sharp pain ekyese wanya bi ema we ho kwanya na bi chen na kokoto na bi go eba me san capsules bi nanom na me se obose ho beto minu aba se wanya yade yi bia wone wo kani anase wo mpena asiemu a wobonse emoja bi ba banhwia obeka se be malena wabon ho modin anu ma emoja badabi yade ni bia ema we ho obi so wa ni abdomen no na aye ne ya ne yafunu ne menses mi no obewie na se emoja bi ba na adwunyina se wonya implantation blood se ya kan implantation blood a chese oba wa fa afurofo na emoja no ebetena no ebetutu ntokuro ansa na abofara nya babia tena obo se emoja bi ba wadwe ne se bia enyim na wonyem dabi wonya kramidia emane hawo na kono koto na bi go heba me san capsule tublenum na me se obo se de yade na te so bia no ho beto e bia na utikam na usi fom ma me fa number yi ma na wo fra bako kusi doctor na mu so na ye wi a ya to ankomo no so
0549 0549 99 92 53 0549 0549 99 92 53 Mini aba on say enso bi egugu ne nka eba ho nti aware kura eya twa kwa akire wabɔ mpaya se ruade mwa na nka ɔma ho kani awoi sɛ de abai madamfo bi na ka wase awoi de onyankopɔn wɔde so Ghana mmerantie nyinaa ahwe sɛ wotimi di so a emi sɛ heaven no bɛkɔ bi ano ɔden paa nanso menu aba yade bi a aba ho nti bɛma afra wa na wudwane ɛnu nti ama wawade nyinaa akɔ akire nyinaa ne sɛ wɔnhwɛ ye na bɛma no ekohunu sɛ yade bi sɛ na ɛha wa ma enka aba wase a edianum gwase bɛbrɛw ɛma wore ho ko over the counter bia pharmacy se wo oman yi mu drug stores e wo oman mu nyina wo kwa so panela bi go e ba me sell capsules ko ne ko tobi ye no na no pam yenu anwumre mienu me srawo enyanto ho na enka se yate abre enuro ni de abu oman yi mu ya tobi ya ye hu hwe e no kre se unya accident ya ye ba be fa na ye do ato kam ye do akọ hospital ka ko na so na le hwe ho enu nti me se aduro bi a wonom a wode treat infections a enko enam yade a enko no ema wore ho kono koto na bi go e ba mixer capsules nanum obi se wanom aduro bi a enye ebi we kwa ye be se ne fiefo ana mpra bi ofa no e na edina kwa aduro so na mame ka se me kire sa wadwe ni se aduro so asem a na bi na ankasa no oyodifo nyame anam no so eye adwuma enutia no kura de huhuma sem de amre kura wona na bi anim enti aduro na wode ma wo no waye hu adwuma huhuma wie de aka ne se obenom enti kwa ne kopanya na bi go ya ba misa en capsules nanom na me se wo se de yade no adidi wo mu ache bia no se oto aduro we ya obohu ne se ampa wato aduro good ene wona momayi mu Ghana mrante ahia enkomo mu dia ne se na bi amantem nanso wosene di kanfo ene mrante ennuro bia na ye num nuro na wanhwe ya obenyini kakra no na afa wonum aduro wo spake a enye so obi die so giso agisa na awotwe ansa na agiso wo yesa na wo ha ba no wada wo ma mesrew kono kopanya na bi go e ba mixer capsules na enum o mai mu abu bebre okọ abidanka e ba obenya bi fedimensa ba nso okọ obenya bi fojo he ba okọ aduro no ebi wo ho obo ase smart he ba okọ a obenya na bi go e ba mixer enu bi ato anum okọ misty he ba ebi no ho mesrew bomode na kopanya na bi go e ba mixer bi nanum na obahu ni se ye waduro ene ye waduro na bi se woto Onyankopon ene yi na je se aye definitely se obete ahaman so ene ahaban kasa na bi ete enu nti ko ne koto na bi ye ba me se ene bi nanom na me se obo se de yade no ache ewo so bia no ohu beto isan se yade yi amaga na mlante ebi eto graphic na bi su kenkan aye sanso ana ede asempa na aba mesrew na no obi sinala bi wadu yi kura de enka obi nware ya nka ntoma no nanso ye bebe hu se onu ya obeto adu yi wonware ya na se waware epelifo bu bebi se ade ede se enu bewu a eninu ngu sure ene emaye na o maba ne se wanhwe ye na ohun kani eje hwirem akoso bi hwe se ekim opa frensu a wo wiase nyina ba ohun kani dua oba prefer se obewu dan se obaba wo nchen sa se obaba wo nchen wonya ni je bia oso mu asei ene de bia babre yenim se oba se okwa adwuma mu a adwuma bo nyuma nya wa na eyempo ayenim wadaroma mesrew kono koto na bi go he ba mixer capsules na enom na mesew bo se de yade no ama enka abawase ama sabi wase ebie ama sabi wono ho kanisi a wono ho entimi ensane wono anije beba fie sanse anije wo fie nyina ene saade no se wonya sika na wonya mpaso agora wo yere ukunu won fa woni agonyam ya adoma 3 October aye boys friend day se minu aba ma sa wo yere ana ukunu amfa wampia a chesa won paso agoro nye 3 October ebe aye boys friend day e ma ni nyina de won boys friend pie wona obo no so de okunu pie se ya amfa wampie ya nto bibia ntewo a cheka won pom agoro hwe
emane hawo na si abesa aba enti kono koto na bi go eba mesa capsules na nom je number yi na frɛ ba ko si doctor anso na ono obedi nkomo 0549 0549 99 92 53 0549 99 92 53 aniji samba ko wumni se minua ba se ensuo no egu na ekobasa na ma wase abie unya numa duro ewi a 2 in 1 ho ebete se obi a oye virgin a se bi obi a nwura mu da no ebeye kama na aniji enso ebeba fie na ukunu obi ntimi nyene mfiri wunsam da na nabi ada romanti ko na koto na nabi go eba misa and capsules Krobea eja yemfa ensia na nyame aduma na otwese ne yebesa ne atiefuo abidi enkita ho Yankopon nhyira amen adofo Chei Emmanuel odonene wabekire sentia esese wunya na na bigo heba mixture ene ne capsules no anuanom ne adofo ye kan akwanya no aba ma one se ba bi eto ne eduro bia no bekom na wakwa akopɛ eduro ni bi na wa use kyerese eboapa na yei no wode ensuo no be memene topaye no se wunya de ensuo ne memene topaye no asa na topaye ne nso hye ensuo ne ho ti utɔ baako a eyemieru ni nyina ene wanya na abapa mofo nso Nyankopon hyira mo the biggest online shop in Ghana ye ka itina ofie ma ye nidwa wode o phone no koso ko Play Store na App Store download the app no sisi ya abapa mo se wo download wi a onuada se nie wuram na wuram a ade ehie nipa bia wo yendada setrem woni etobia ya wonso ubenya bi ye kan uniform na ade be download the app no dia ye number nso ne je frɛ na ka de wo pɛ ne o ma ye use wo kitchen entade a ye hye de adi nua na ye phones laptops TV fan air condition nom ne de keka ho ni nyina ye tobi ye number ye 059 338 6133 ena 059 339 1848 ena kubi heba powder no eya asasu heba afo na de aba edroi unya bi na wo use a kubi heba powder no mesi se ye kube nsu a obese bi agum na wakanum na wanom koko bi kura na wudi a sebi gum na kanum na nom wunya nsuo de da sebi gum kanum na nom eye kubi heba powder bema wadama nseso obeja osa so kubi ni bi hwe ntia wate wompa so agro nye ema ne mpe wodi epeku bi heba powder bi so wodi obema ne da form bema wo ye ne hwe nye yi a sabigu kube nsuo ni mu ensuo de da ni mu na wodi kanum na nom na obehunu power osege no di usike no obey no okono mennom China drobia wanhwe ya bema ne bewu kubi heba powder ba ma wo oba Otec fimfia ha Asem Beba Dabi office ho a ubenya kubi heba powder ni bi ato okoposa heba misty heba blazer require omunyina to kubi heba powder ni bi womurom doctor ya wode aduro we ya basa ye sofo ne number eye 0244 166 602 0244 166 602 and 0243 50 5775 0243 50 5775 oko fata drugstore ewo atwema ebuakwa kofodua ebuakwa kofodua station ho a ba bi adavi woton na duane no a ofata drugstore wo ho ubenya kubi na dure bi ato na wokọ emfensi adankwa amenso a ofata drugstore no anso be Roma asafo no asodan no wokọ ho a eho nso ubenya bi na de 5 minutes cram de be matiefo eya kwa me nana mame na wase na me nche tiefo motie yina nana piase
wotintie nkyɛn ofori krom yo wɔse na wɔtwe sɛ na wɔda no wotu hyɛ da nti wadi awi ɔhyɛ yɛ bɔ sɛ yɛ hohoro yɛ yam ya hohoro atwɛn ho so a wa ma yɛ ni ɔba yɛ ni biem yɛ ni ya me nana abantie na me ba ne so kakra hwɛ obɛtena ha me dɔ ɔbɛ sɛ bio anu kura ngohunu yo abusua ne mpɛ obɔne bibi to abaye sesie ya anhwe ya ho bɛkyerɛw wonya obaye ho ade kokokokora wo moe ba wo twenu sesie ya wonen ti wonen nete de na sasɛm bi to obaye a busuani bɛ na wokɔ no ho utimi nya godwo ko wase wokobu mekwanye wase wokoma abaye maame wokobu nkotodwe wɔ n'anim epa na kyɛw nti wokɔ osira busuafo sɔfo bi kuma bi na dikonu abusuafo ya na obaye bɛ ya oyira anka yenye ma krachi ma wado wawe ma mi de mi kama se wonu na wonyina wonye yo ba wo so ni be ma gina ho a na obuofu wo so wonya oyire o se woni ne tida ba kokura ba ye wonyo mmeramu no amamera kwanso no wonya oyire enti me dono yusu no wo dono bebrebe ni dia anamo be na watu anamo be pa na watu se wo do obi a se wo do me adi ma sayire so na me wa me do wa me du wa sayire so nti wo boye se mempensa wa utiriza dada na waje ni fashion de kotwa bi uwiara san de bi sini so fashion de utwa wi e ba wani so no wono ni sika ba wo san ni uma na ho nto no adwuma na wo ye de aboa wo no obi ba adwuma mu a wo de ne ngam mi gwa so onyo yere o ka se bi ma eye tomakoma so se o wa abusua wono kwantimi do so no kwa ne ba anura na ono kwantimi megina ka se ame na dachi bi ba koto na abusua ni be na okobo na mane nti opini na chi na okwose abusua de abusua beka no ono so be ma yaso ate ho de megitum na embago no de ato no so no ene so megitum na ebi nso obetumi akwose ba bi ne watwa na opepa na no se de na anopa na kai won se boni ani okotwa wie na opepa na no wanwi gare a akɔwe nkate won wanwi gare na akɔwe nkate na ode aba mentwa bi nso no watwa won mu na fe de ode be haw enti se wo su ko obusuafo ne omko di nkita ho a me gitum na me tawati pa se woni obusuafo nkosi su ho ansa okay na sofo ye mo sofo abaso se wan fo bibia mesie na on so aka na so obeja ake so ye de na se na ike mom no hia futu se obi se wo hia futu papa hwe me na ike no nyansa nya wan na onmu o ya hwe ni sem o kasa me hwe ne pa wo de obi ni sem ya hwe enya wan bia na onum e bia oba na nim e na okotwa kan why ya e bia oba na nim na o kan one ba okɔhye gato wa otwabo one ma memfa 3 aka 3 atiefo se ene ba huko crook mo bebam enti wo de asem tumi fa afrefo me ensa kora mepe anyanyam bia sane aike akasa ene sane awura yi akasa yi yanyintum se abaya inti ase so de krache ne ntene bi wa na mitumi fa me ensa kora mepe ofrefo a wudi kan wudi de se na akasa free hen Kasefem kodi kasefo fensu wadwen kyerɛ ne sɛ Mbaso mum bema Obama we di anko open na. Di anko open na. Ani kenye. Mo wanya ga do team se wonu no open mum ko ba mi cho so ba no. Enti ma no. Bi ni to be pi won pa pu. To je ba fu na tike ke de boa. Okay. Mateda se no wadwen kyerɛ. Hello, we dey the say na kasa free hen. Krobea. Eja. Nana tuani. Nana pia mami ntie wadwen kyerɛ. Nana yo matena na mami ntie o. Lazime no se ye obana kan na nene ya gen pa. Onko bono bisu afona manye.